Danswa woni mfefo nyina mu ampa benyimfo kan ampa se wotoato akodire pompane so mo woni premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotra se ya no otumfo opem so otekokko so atwapiri okasa no ma tutu ontoma sa se wotieo na na kura bia am fire kajagum na yetieo Mienu abo adehye ebre aso ensemo bia yaboabo no yatodi kase wiabri yade ba behommo ewiensemo ayade bremo ne edi emu akotene ebi enese aposifo akire krachi bi se wonu ankasa ne papa wade ne kra ede afri ne nsam eba ne sen yebeko sunwane ebro mantam no mu abesim dominance junction ho a frame so obi bo Wom security a wohwese bambo bekoso akonfronfo akotu so tua tunitwa watwanse edo na nkrofo bi akwakwatu ahyanuanu mienu bi so wabra wobo ekọ site ya womo eba ewa Mansia Central masabre ya yekase ba kodie wafrim keteke kwan dade kwan ya keteke faso ebusonfo sabre de okoduru takwa takurade womo enkwam ho no a yesi gadam sefo ase ni nyina masabre munipa ya chiri dumbienu a don ko gina da bampro no animu pa afufo bebe kan ye no ho eni aboabo no awrabe ye de bramo yemfa emu ase de nyina da emma yaboafo SHS online sa kwada no fa ne bra no mra mesia de we ye SSA obetena fie na wanya ne computer nya internet de aguso eno no na kwada ne besua de wabra wo nkota provisions kwaje prospectus kototo niam bi de boarding house de hia sa kwada no pepe obetumi atena fie na watena ne so obetua de sanse won mo bekira de nyina da eye won mo lecture wo university sa hudunti akora no wo kira na de a wo behu no wo tro so wo betwa enkwada na afi wo mo bi si result ne ba ye manya me first choice akwada ne bi wo kra hwede onya ye kra na wo kɔ nanim kra no wo dwendwen ho se akwada yes nti okɔ betumi asua de nie fa ne bra na SHS online de emfie nan wo betumi aye bi wo emfie mienu fie miensa fie na obi wo ha ohwe ne ba ne modern a wo se da bi mo ma ne konfie miensa emfie nan akwada bi wo kra na o JHS 2 JHS 3 wonya ntro bi si no ba hwe ne modern bo no a wo betumi aba be registration ni bia ma no ma na ye momfa wo no momro na admission no eguso da ekoso ayagye dom ya homa ne 0599 022 998 medofo vitamin kano de no eya anodie bia ba Ghana emfie dronu ne akire nie yente won ho asembo ne bia nti wobepa anodie anom ensem bia de ne ho unya complications bia wa akire yemfa ne ma bia nsoso somu a ya to vitamin ku peso ya choco banana ana strawberry ni nyina da ubenya ya wo calcium wom omega 3 wom 6 and 9 ni nyina wo ma ye nuane nu ahyemu ma enti wono dom no nesiesia no ntini etufo sa wo ya ba tan a wo nkwa nkwa ba bi no ya yama nkwada ne bi sanse wo mo no ma wo ma poso ne woni mu nyinimu no ya eye fe enti ya to no ne etobi ama ye ma no ama ye nyina da ya no bi for perfect series woman so busuanche we would be man kura no making kan kura we kan na warmo kin kan ko obedemu a jiase na ka jia tum sonko kwanso ne awdo no e ba bonten so dia mu akotene ye wo English language basic one ko jecha free no ho over power world people ke juma ko be 6 sanso na history of Ghana o meya betwam asem awdo no ya yanyo ye de egu mamu no na ne akura no kin kan no so ko kan ya wo mo basic one ko be 6 RME eni Yesu kakra Muhammad kakra nam de kakra eni ya yanchagu mamu o kinkania ekoku pa tinkura rum kenkan nyina dusu ansem ekon kan computing so ho KG1 course be 6 KG version so ho sata basic 1 equals 6 science maths ni nyina perfect dia na ye numeracy so ho edema wo mo na sirwan coach KG2 no language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing yes at exam questions no edin awro no to di bodin dia hibia some mock exams some terminal exams some midterm exams perfect everyone for kuma send kwado mo ne bo penhwabia kwaputoja ye ben station wan kran so adanso ma first up no a edin butuo di entwuma di enkwi soronko number 0243 299 938 and 0540 755 465 Kojo Rokun Enterprise wura ayiko bretu mu na eni kohini wakosumpiri nyina de aba eni haban wosumpiri nyina de aba wode aba edroma pa ebuwa manipadua no ejina naso kwaba pa ukurasi ndodro na nkura no wo me de bo ampe montre so ba hu wa se ukurasi ndodro no gengen ukurasi ndodro gangan sa wonam ya woni nyina se betu sanso na bi oban fichikro Shedan ko ikoku ya depression infection sciatica din we de infanto ba sanse we ekude wo ya de udidin we de chiri na koto ba
ɛde na asɛm wasi bɛn mo ayɛ mbrɛ wɔn pɛ mo ayɛ kodwom sɛ kontobra agya hugya no Kojo Brokon Enterprise, O crossing no to be deck a amount. Promise about or Yipa from Hodwan Posak, Ewum room, Apidankum room, Samisi about some room no war, South Pharmacy Patas Block House, who take it from here. Was a councillor Jacon, was able to me Akabi. Time from Obuan Set Schumann Free FM. Just so government hospital anymore. One Freddie Mensaba will be Danny, Herbounds, Benabia Mount, Top and Basin, Chapu Champagne. Tafuma is Abrosan one of Worm Eshe, 2P who happen near Mobinade call. Number is 024447 0067. 0244470067. Enyume na bua asasene na awie ensema hudu ni nyina yakenkan dia mamosam panyini ofa John Entry Bosia ko labo asomfonom ne yemienu medin mame ajowa nyanta tando menin Asunaba ohene kwabna boaten Afrika sia no emu ensam eni asemba badabi Abusuafo asem no agya banye ne ebo akwakoyo Nemum, Jetiana said, Your warrior may see Nasamufo so. One more body of rubble who sent some cruising as a kind. Ye fras ye diana a bromantum, and ye dear Casa Bonnie fras ye, at your two more nevy. Now ye call Sunyani Kroba Quaya Pimper who are besim dominasi, one more Johnson Buho. Now Ubedru on a baby a ton fango, ye for say French or your company limited. Gombutu di jumanye ka for de ya no wo mo bobura ko bukakra motufo a no mo bobura ho saa no bia yo na ene fofie anto security mine na wadwabam sanse akonfronfo ayen de wo ha prekopa no ofiri wawra no wo ba be wion padwuma bi ye wo mo betra katirikati nkatwoba mpa na nka ye dem ko fufu ho nanso akonfo si yen e be fa tutia tutia ni aka ni nyina bom na wo mo ade akwakodie wu na sabre security man ya ye kana semi yi watoa nsie do obra wo boban na de kwaye ne se de ma ade ba ko hadwe ne se akonfo no ko na wo mo chia CCTV camera abutua bra Facebook no so na bra bewe bench ya na security man ba won wodwodwo no ho kakra nsa bia na ye pon wa asa sori enti won wodwodwo no ho kakra bench no na ye twa aguo no ho na no woda na won susu se akromfo no efri na rapper ko pa ene honsop no mamusa na hwe titen toton di mayaw chese wo mo kunama watoa nsie do na asambreman ya wo mpotem dominance asambreman ebusonfo wodi nhemu people bo take from yente se ne odne sam tudwa ade no pe na no pai na yanti asomde French station wo Adusun Road opposite Blamovi Johnson yete so mo se andra adedache ene ahmachi na afronfo a ye from Man Roberts ko take police station ba mo ko no opani a mo pare se ni ti de 2 years now we are chima o na mo ko take no na the one attack the no said for abam amu ni mo de ba ye ni so he the one na ma chiti no na ye aba omode ewo abe omode wa abe bi na omode ball mitima echese na omode timu o hwe ho amuja ne the one adini chiti no mitino the way chiti no eti ma police for no abefa mu no de abasunya amukura be a omoye hwehwemi afa ho Elzofo abesem dominance anase dominance assembly ban enwode kase tipo take from wode nsema wuro etwitwa wo chese ne yesi do no se wo mafu ya anka obi yi mamemnom dia wo fufua cha buku fufuo nkonta waduro mu no eno bie na wo mu ma so a mu di dwasa no ene ohwe bench no a se do wo mu si abroma bench no be de da so nyina ye bibia wo no a wo mu sa de CCTV camera na hwewiem mu se so mpese be hunu de akoso wo se moja kakra nso eguso tuba Facebook no so abunu se da so na se sabre de security man adwa wa transit do ko ofa na book it in back na yetwa so dia na yekọ adansi askwa eno ewo asante mantema adansi askwa krobia ewo ho ye hwadwuma ene wonom eye koben abrahosam a efiri ho eba ene se crash bi edi adodo no a ede fra no eye Joshua na Joshua yi wanya emfie no aduasanum 35 years wokyeresa wono ankasa ne papa wone nete owura akwasi akoma wokyeresa papa yi wone no aye adwuma ne koku afu a wonim se ja ene oba
bibi a befiri koko afoi ma babia na ade bia papa be yakwa afoi mu biada wa be ma ne babie no na wo de abu nkwanta akura yi ne papa kosoa ma wo mo kire sane entokwa ne tumi henya mu a fada ensan ena akwaye no na onya sei na abae no ama me na ohu ehu nsem no akwakwaye nsem ye twetwetwetwere wo mobo a na aka ho bi ma edementeme ho ase aba papa ene oba entamu a Joshua yi ene wo ma bi wo de abo wo papa tirim ene nipa mro wabra wo mo moti ho bie ba ye de na se Joshua papa wafiri mu asemi akwakwaje abrahosem na wo mu a wo hu abrahosem bi ene yama ne bofo kwame agye ne mboate adi nkoma kyerɛkyerɛ mu asɛm no sɛdeɛ esisi yɛ pote mama yɛntie bi Dominia yɛde ani kyerɛ kɔben a bɛn yɛ asɔkwa district ɛwɔ yɛ Shante region ɛhɔ na abrante yɛ frɛ no Joshua wɔnya mfe no aduasa anum ana na papa wa kum nso yɛ frɛ no panyin kwasi ankoma ɔno nso nya mfe no aduosia anum 65 years na abrante kyerɛ so ɔno ne papa adɔ ayɛ kokofu na papa no te kuko na ɔma no nti da kuro pie na ɔbaeɛ ne papa wo fufu di ɔbaeɛ no kɔta ma ɔma no ɔde bɔ ne papa kun akyi a watumi akum na afia tafasa esi efrɛ ɔse kɔben abɛn asɔkwa adanse asɔkwa district apolisifu abrante da apolisifu abɛfa na emu no so wɔde na akɔhyɛ mu krabia ayɛ bisa mu no bisa abrante wɔkyɛ sɛ nrubɔne na ni gye ho kakra na ɔsan yɛ basabasa okuru no ma kyɛ sɛ ɔyɛ akaka bensɛm a wonne kasa sisi na ne bu afu na je so oba wo so nti ne papa ne de ntokwa ne de won akoya agyayi a je se nra no yenga hu ne efi so bete ba ira hama otumi akum ne papa efi atasfu asase so on ne ba no kwa na ete on ne ira agyayi on ne ba nkwa na ete fie kromu a asema waka ne se ne abrante na wadi ne ma wo so nti won fa ne nkɔ nti me no ka se de wakodi apolisi fu nsem abusia ani a yekotie yeyi ene ne se arehosam a asi ewo adanse asokwa kwaben de nani etuamu asemi mu abrahosam ene Joshua no ankasa ne papa o de woma abo ni tirim ene kokoyi aso beba ni bia so ma ne mu agapade aso beba ni bi menteme ho ase asabre waku o papa asabre de yate ene se aposifo ensa asoni mu ya de nkofo dum yedu bi kwa kugina takwa circuit court wo mu adaka kokomu na yatoto wono mu ano Edi su ni band wata na edi enam so edi wom kwako pie mu a yese gadamse edi ya manfo edi gadamse sa dem chop galamse too much elsofo gadamse no mo anin bia se keteketa de kwan no yanka trin nam so chuku chaka mekotakwa takurade wom kwa mu ho no a ba ku bo ho ene yese wom otutu ase abondokodokodo sese coincide na dia no ekonkon ho kra sese na dia anka edi fa foma wudum se kayini faso a keteke ni faso se ya kenya kwan faso onzo wo sa kanade no ana konkon ho ya dia ko hadwen in Ghana Manganese Company Limited won che se no no mo manganese no faso a enka ho dia ko niaba mo de kom ya huro bia ho ana ne namo den so ne asi che se wo mo digala no ma se ho nyina atutu na nam so mampanifo atwotwodro dia piankoma wo mo akopiem ewo atoy mantemu a ene so for pani num ne ebrase bedwafo wokọ takwansu ayimu a wo kankan hu bia isasal futila ene national security from for police officers for wo nyina kwakwahwe se ne sitie na enra na nya sekumo nko bo mpempenom si ni patrimu asemu ni patrimu sum too much ya motumi adwura ade yase nyina ya anka bi wo se ekobase a na ama wo mu hu se de wo mu kan krama yiyi na so ene no mo aye hyehyeye pimpia wo so se dame aba so mko gina adaka kokko mota circuit court na yenhwe nkobu asem no na babia wo se court no be hyese yemfa wo mo fa do mo atumi afa na wo bra nko mo bokọ so mantam no so afọ pani a wono enwota atọ mantam no no Joseph Nasin wodin central focus ai. I think that for the police you have to really make your monitoring devices even more sensitive. This didn't happen overnight. It didn't happen within 2 weeks. Certainly it didn't happen within just 1 month. It's been going on for a while. And so I think that your system for scanning the whole environment must be sharper so that we're able to avoid such damage.
Ebra Facebook no so na tumche wo mu tutu a do akuro mu fo mo tutu asesa nyanta we no kuro mu atoye fo ai mo tumi adidi garamse ba bia se asa dwaye nyina mo mu di garamse obi bedroom garamse yesi twin kwan na sanka wachi ya ekofo bedroom ye wo kwan zo ewa ya we modi wo mo hadwe yo mo ya de garamse o mo tumi atutu ama twin kwan no kai konkon ho se na yesu nam so no ti ane o ni training bedroom so oye ya no akoshim Don't say Galano, who did it Safi say, I bet what drink I say be a near. No, we are list at all. Cause a near cra. So it Taho say I didn't say near knee. Oh, I have the petrol soon to Kabi. Yanquay. Na yako akatachie so eno ewo Amansia Central Asante Mantemu na akititie so hɔ no na ba beto edwase ene rantie mienu di odi kan Daniel Isa eneja woni ne bra Martin Isa eno mo akɔ ayi mining site ya wo eba na amane ne kyerɛ sɛ wo mo kɔ site no na eye eda kwasi ada ya edi yanimi na womo ye nkrofo bi a womo di gold hu dwasa na ho ne ye kire se gold business no ni gold tuo di nkrofo ye pa eno mu se nkrofo bi ato de ahye womo so adan ya womo kura gold detector machine ni bi nkrofo de ye dwuman enti chenchi na twan womo emfa gold detector no ema bodom na sade na nkrofo na boa wo mo ho di mo ho asie na wo mo asesa wo mo ho no wo ba bebokro no ba beje sa gold detector yi a na sa kwakwa ya prapre e wo Martinisa ene ni nua Daniel Isa ne sa nkrofo kro yi a wo mo eto e de hye wo mo so yi na amromo wa Daniel no e kire sa de ote ya ne sa nkrofo yi wo ma boa mo no wo na munti no etuo e hyehyehye wo mo ho o ena eja ninua woye panyini ani din ede Martin enkrofo yi eto ede hye wo mo so ya sabre ya ye kasai etuo eka no na Daniel no kire se no mo eye edipa mienu ya wo kase wo mo kire wo mo kura mpo na beye den se betumi a kire wo mo bai se wo mo de wo mo gold detector machine de no na wo mo pa ekwaye aprapra ninua panyini Martin no wo mo pra no a amrumu wa nipa mro de ne se wawu na Daniel no aka mo ne de wo kyese wo no kura wanya ne tia ne dimu saa sanse wo prai pa eno ode toto enwura mu a ne na ne mu akoba amane ma enkrofo bia ewo ho eba ye ni nyina mu no ababa beto dwa kire se aposifo ene wo mom ka bia ewo mu no wo ma hyase eye nhwehwemu ewa Amansia Central ho se wo mom abehye pomu ho a so mo bedi gala no mo sadi nsamuru wo ho no enya de a wo bepene wo mo pa se wo mo kwa akwaji obi detector machine gold die bia kwa wiase yakogba ba akuto ma ba akon so wo prepare mu oden no aposifo say investigation wo ma hyase a wo mo guso da asemi wo mo hwehwem na won matumi a kire wo mo di sa enyabra asemi so for na yentro so na yenkobrim not mensim wo apu ebantemu de abetotwa ne se efo ya wotwabe efo otwabe watwitwa na konta ya wanya mfirihyia adwonunum efo nso anya adwanan enum a sabra posifo wo mo ensa aka no na efo kofi wo se na konta odnafa kwa bi so amwa no na watwitwa no de mu oden na wobra ye bisase ene nipa wote ho ene tudwala bi ohene wa eye masi wono ena ni kunu a one no agya efre ne se efui wone na konta ye ohene wa no nua wo hu se wo mo efo no twitwa abrantie no ga eje no so nipa mro ba na is wo twitwa no pa di mu edin nto se wadu dwane na posifo wo mo asoro mu ensam no ebisa se efo de ntin wo twitwa konta so se me mabona to sansa de a wa yeme ne se wo ma me ne nua ba na jai na nka bepe nua ba no pa nanso no yo ya wo sanso ko bere mikuru na nam so metwitwa no keka ncha posifo kire se yenhwemu pipo bi ese fata bia no om de gu akwam ne mom abrante a twitwa no nso busuan so kire se mo pa tentene yembe se ben kokko asa case bia na fenko wi akiri na yehu bi papa bia amfirimu aba awie yebegina we so na awie ensama hodro ni nyina de asi e wa hasamfo of a John entry bosia kolabo na be de chena na kwadwo apia
Professor Ajeni Mboaten Kokoto enoba efia aboajewa eja sampa pilo ka ho onukro ya ne sambe boye nchidom ma ensama hodro na wie kenkan edema mo Xmond ene senior man mo ziada ma Facebook ne so ba bia wo biada wonya bi ehweye asomfonom no eye mienu medin mame ajowa nyanta tando meni Asonaba ohene Kwabena Boaten adwaye so de die na birthday nko ema owura ba ko Ura Erasmus ba happy birthday to you. Woye penny kwanchefo a wo call DVLA enkurabate wo bekwaya woni penipa watano ene udia wodapa we nyankrumpo ni papa wakomapa nyame insura no owadwa nyame nyane kese pa ura ba chamfo ba bema ba dankopon ye wakoma so de nyina informo asamba bada bijumedi etwaso Apomodin mapade enoane hepa plus mixture apomodin mapade enoane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. Who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawi in fear to you come. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did didn't crack to ya too. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear name D4. 102.9 FM. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine swa. Owa nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a battle pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me a could chew akoton. How many students who? Na and no crab dear. What tape one who says she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa. A here one more. At to phone call put to a station wa. And crying down so mine. First up. And your mama beer. Your tonton books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa plus mixer enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And there also we Hepa plus wife. Na abano. Hepa plus mixer. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we fear to me come. Our pharmacist in her bar shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG a dreading crack so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA 102.9 FM me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e lab facility
a yɛde ahwehwɛmu ahodoɔ pii yɛhwɛ w'anim sɛ ɔbɛba bɛyɛ ahwehwɛmu sɛ bɛyɛ a wobɛhunu w'apɔmuden gyina berɛ wone yɛn kasa wɔ 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at Nafia Siadia and your high school certificate ya whatever bombra. What in ye pa? Online high school at Bassi say SHS Online and a year online high school a Dikai or Ghana ha. Yamayan 2 minutes to me program, Sama JHS graduates. SHS students ya will hear the Shahumwa, who would me a chawon wasi. Me remedial students ya war presser will bet chawon wasi na. All for me mouse sent to me and say trust a woman body didn't who share SHS Online. Near Dikai. SHS Online, 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abuamo baninya butres ya dia senior noape. Etasumieno, esan say online school ti. Our phone says sika bebre and toto provisions. Any niama and kawa prospectus so. Te se sekai, detergent, prayer, and any kika home. Tuition fee per and arbitria. Etasumiensa, a church for online SHS in Yina, a PhD, doctorate, any MPhil holders in Kwa. Near we hear the best idea or SHS Online, a laptop computer, internet, or papa edition idea, and an encan and Winchester. Admission courses is here. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama banning fan Winshamun ya. Na one cry no frame is Abria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Before your tongue calendar. Train. We are denya me number. Mona mofa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi te sɛ wogye edin ne number. Bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa mu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kokuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eye ma na ama omu asem a woje no ebenya bambo ye bema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana for 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asemba badabi. Krabia nie. Krobia nana yo, asante, asamba badabio, akakune bete, onua, ori abe, akusie, oti, quantum pon mo, sir, orni, marika, na o, okokodoro. Asamba badabio, Yesu woha, yanbisa Peter, oteka samba badabi woha, wuko tie, hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuman ubia ni nyuma, nyuma dosu. Nanso, biodi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyamema wo nyuma no, enkoso. Openya wupi adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa mo wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwe bi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba mo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi hoteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani mase ne sa no mo ka se aduma no mo ye no e mra wo mu hu obi ani mase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo OTEC 102.9 FM sabre do shiri kopum bra odu obia bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no
awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyam adom no nti amen Papa Krobia Mpacho, good afternoon. Krobia, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobia, Namishra, Yamimo Winche, Yankupo Winche, Yamimo was a 49 inch. Krobia, Miraho. And Yami you womaye, say, Yami you womaye, say, Pepoye. She program we are moyen a ye, for a branch ADA. She papa no number be a watching a 30 million diamano. Me say why a bit my yes, one a bit my BB to say. Meaning I could be a why woo, or papa woo ye, a homobro, Nima wooyen, and nona. I told be a commercial, I'm away to say. Can do why? Me a menu cause me nibu, miraho. My snow ye martini so you and a menu case. Into the make attention in Shiro. You mean Shiro, you mean to Wunkum. And Jay that. Papa, the year, not the Obacasa Wabreno, why she has had an over. It's a Fasobiama, and Timisro, and Casama Breda, Cosuye, Yamibi Shiro. Mitsu Bibiara, Studium Ho, Yamishiro Wati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene salapapa, Mikasafira Nyaso, Baba. Aja, Yamishiro. Me da body as on a boy, I see that toss me, you know. A common moon penny for no one better for. They are tossing me and son and come out here for no. Semi that here for no so I say. Okay. Before I could so I catch me and more move and say. So call Wally Abissa. What Miss Anna so kumua. I some baby. Who call Wally Bisa. Na ye in intro, so one Miss Anya Mia. Nanya Mia and Yan Chero or Bowie and a yo dear. Na say, we shall need two and in no phone and a nim high. Nasa udi achira asemeba dabi enti wo muhwe ye so bi kwa walia o mmisa nyakopon so woni nyakopon na sa busum na wusum a so wukọ awalia bisa obusum a wusum no na onyi nkyira wo se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obom pai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radio ase yansia da ase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori majuma ma me so ante free hono no me ba oda de na mi ri yo no ayo papa me kan hada o 102.9 FM mere kasa daim udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mi ri akochi apanya of na dem abekere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me si machi no ani anti nyama bia mi ri ye wo fi ho no anu odin mede ne maka se woye na se mebu anjo wo na wo ye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na de wo ye no onya ya o se me ye konkonsani me chantro antu mere so Ernestina papa do you respect your husband? 102.9 FM. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dai na haya ama bla ne so na yedi ama wodi dai na ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dai na rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so an na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na o ka asa buano pa na adwuma no honom no
Yɛkɔ didi yɛdi yɛkɔ hɔnom no adwuma no hɔnom no ɔnyɛ adwuma bia bɛma no ɔkɔfa ne ma ne bɛduru yɛ no me kunu dwuma sɛ yɛ me ya na me kɔ so me ɛba ma yɛdidi ama me kyerɛ no asɔre na ɔkɔɔ no awɔ apaa so ama ɔmode ne yɛ mpaebɔ kakra ama sisi ɔnyɛ adwuma kakra nti se me da na bibi ɛba me ma adwuma mitimi kyerɛ no me kunu fa nkyene aboba na fa kɔpete gu ayi no me kyerɛ na me kunu ɔnyɛ adwuma me safiri yɛ mu nyina tia paasofo nyina mu tia me boa me kunu ɔboa no ɔkwan bɛn so na adwuma sɛ ya na wayɛ dɛ se me hu bebi a mitimi kyerɛ ne sɛ da yade wi me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena aware ne so pachan ile jatabiribo jatabiribo aja buayena jawa sri buenyo abrabwemo nyami Nasi musu binaka ya minyami beye free musu yimo Wayena jawa sri buenyo Wabrabwemo Nyami Yenu nawampara yenyapuna Nasara wabinaka ya minyami beye frara woyimo Buena jawa sri buenyo Nyami Yenu na wampara yenyapuna Wahine ya chanwo Akinkawe ya chanwo Eradie ebrana beke nyami asema yentie Akinka che babu smiasie Wonyami sunsumu yebeka yawo Eno na sawama Sawama Okay, and now we are Odoman Kumenyame, Aye, and Asie, in Camfor, and in Tontom, and near Dema Udin Krono. Arafoni Adeshe, a we Yama Yang Huya, Yama Yang Huya Kwaba, na Yama Yang Huya Shia, aha, Eye, Otek 102.9 FM Sunye, and ne Eye Benada. Ene eye bosomi a yewomi de tosonson emfimpinu ne aduonu nummu ene ewi awiei yasehia bio na nedai ye de asembeba de dwumadie no na eba abesom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie so asem krope ne yeka yese ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti awiei a ye hie no kre moma yense ye ho se ye ba besua de
ebre kro na mu ne ye be kire yen ho nso ade ewo afidi kase yi so na enebena yi ensem hodo a ye de be nyina no hye ne nsonso si ye live ewo yen social media handles ne so awiei baabi biara obe join ne yen no eya hye ma wunuanom enya adesua nya de kire dwumadie no bintie na wonom enya binso nhwe ebre kro na mu na wiei wadwen kire wodi tum no na wo hye ama wunuanom enya bi atie na wanya binso asan ahwe sa abre kro na mu no obehye wadwen kire a wode ba baabi a wodi free a wode ba eya afaka ho bi na fatum na ye nyina yensom ye nyina yenkamom na yensua de nkire yen ho nso ade awiei yennuanom a mo United Kingdom mu na mo monitor show ni nyina no Nyankopon hyira mo nyam kese na ontutumu anamo enso mfansi awiei Sahara Radio for Sahara for Nyankopon hyira mo onyam kese na omwa mo ewa akwanuasa hodo nyina mu UK ene oba United Kingdom kro na mu a GN Radio ewo ho Patmac Radio ewo ho Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio ena wie wonum nyina wo UK mani mu a wie wonum abiebiem na dwumadie ni twagu ena Spain fo a mo monitor yen ewo Be Love Radio ne so no Nyankopon hyira mo no onyam kese na wontutum nso mo anamo emfansi ena wie ye wo Kings Radio eni ni TV ewo Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio eno de wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium eni ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu onum nyina boadem awiei onum tie yen esen hwe yen me de krobia nana yaw asante enawiei ogie amanie enawiei apesemakana nanie awiei krobia jata mesane wahia bio enedei ye ba besom awade ya chiam yakaba ye ja akra na ho te sei Nyankopon adome ho ye pa na so so adom kro na Nyankopon ordinance asan afem yen sa ya san hia sa pepepe enenso ye ba besom ai da bia ye se obi asem mentie na emfa waso achi nko sa kire se ba bi obi duru ya e patre no ma ne hwe fom no se wutie na nhunu sa bia kro no a uduru ha betintim awere sa entie na sa adwuma no ane hebeye eja kwa me wo ho na me wo ho enenso ye bena da bia nokre ya sa hie bio eneda no abene sa ye se besom nokre ya adesua eni ade che na adofo mabedwafo eno ate won ken ene destiny mehu se wawuram awiei ye moahamu akwaba ose akra ya akrobi asante Nyankopon inhyirawo ene awiei Francis Ajay mehu se awiei onso wawuram Francis awiei memo akwaba wate Nyankopon inhyira pa no onye okese ose akra ya akrobi asante wada mebru ene awiei yenso yahia na woba Patricia's Kitchen ye no wo kejetia ha na wonum so abode mu abiebiem pa awia ye tiew ene ye sign so ehwew ene na sika ene osi akrakra bia you are my number one. In fact sabinu hia wo afidie no sise yi a na mani age enti we krobia nie utek nie Nyankopon hyira mo na wonyam kese the bossman GH ene wi mahusa wonso awuram wodi awuram a wo announce ho mahusa wa announce ho osi akra manso adubia ena mensome wo na me announce me hu free ene bossman GH a very good afternoon to you Nyankopon hyira na sika no osi am enjoying the show na onu abedwafo mu ye too much Nyankopon nyam kese wate na wontutu mu anamo nso emfansie Adolf Boaten ena ose krobia na yu asantie ena se wo ba gyache pram so ginyamia yenso ya boade mu hapa na krobia Nyankopon hyira pa wate wadwuma pa no wadwuma den a wo yonti nana yemfa wunni agrokra wa ha krobia Peter Boache nie mi wogidie wa arehemu sa wo hoye eja Boache Nyankopon adom ye ho oden pa ogoro mensa wo manso asuo nwunu
ɔno nso awuram ɛna ɔse akora ɛnɛ yɛ nnɛ ɛnɛ yɛmfa aseda ma awurade nyankopɔn sɛ ɔsan de na afɛm yɛn nana yɛhyia yi ɛyɛ adesua san yɛ adekyerɛ nso ampa akora ɛyɛ first time joining you na me yɛ very proud of you nana krobia black arrow nyankopɔn hyira wo na ɔnya wo kɛse ɔno abedwafoɔ na wontutu mu anamɔ nso ɛmfɛnsie day break ɛna ɔse good afternoon boss ɛna wia me wɔ kɔnɔngo ɛna me nso metie wo ɛna me san so ɛhwɛ wo nyankopɔn nya ɔno abedwafoɔ nyinaa kɛse wate ɛgye so kwa so ɛna boache Peter boache onso wa ɛna wia yi onso wo hwɛ yɛn ɛna J Max mahu sɛ wo nso awuram na ɔse amanfoɔ mo nhyɛ mo mama nuanom ne madɔfoɔ enso enya dwumadie ni bi nso nhwɛ nana krobia ena wiei yenso ye wa ha ena lin enso wo alanta wasi akra ya krobia sante uni ukriw eya another beautiful day na nyankopɔn enya mo kɛse na ontutu mo anamo enso mfensie ena wiei ya san hia bio ya ye ba besom na esoma ye besom yi odwomtuni bi owo Ghana ha obo odwombi sa adwomtuni ye frɛ no oje obo onwumbi na ne nwom no asɛm a ɔka wom ɛne sɛ adesoa bi akyere wo so a ɛyɛ hwɛ wano asɛm yie sɛ ɔbra no ayɛ bibia wɔ hɔ a ɛyɛ susude wo nkɔmmɔ sɛ puɛyɛ ɛne anaafoɔ ayiwa ma na atifi ɛne fam hɔ ɔnom nso sɛ wɔnom nyew ɔnom apoa a ɛyɛ adesuadeɛ fasuadeɛ na kai hunu sɛ ɔbra ɛyɛ ɔko na mmom ɔbra ne yɛ ɔko ne nyinaa akyire no ɛyɛ apagya w'ani fa hwɛ awurade nyankopɔn ɔno ne nokwafoɔ yɛ asɛ wopagya w'ani de hwɛ no a ɔbɛboa wo mo nsa ntie ɔse ewiase obi ɛka kyerɛ wo sɛ wadi nkuguo wɔ abrabɔ mu no ɛyɛ n'adwenkyerɛ ɛnɛ nko ɛnra nko ɛna kyina nko enti ɔse ɛnɛ ɛne ɔkyena ɛnso ntumi nyɛ pɛda sɛ wogye obi adwenkyerɛ a wɔkyerɛ fa wo ho akoa yi deɛ wayɛ ɛyɛ nkugusɛm akoa yi deɛ wayɛ sɛbesɛbe wadi ntwa wɔ abrabɔ ni mu watɔ fam ɔyɛ ne ho hwie nyɛ yie sɛ wogye saa adwenkyerɛ no obi kyerɛ no atum na wo nso wokɔ so ada fam hɔ a ɛno ne wo brɛ a wobɛbrɛ enti deɛ obi kyerɛ n'adwen sɛ wadi nkuguo no sɛ woanyɛ antum na ɔkra sɛ wo sɔre a aka kakra bi na ade akye kakra na aka ade akye no aka ketua bi na wo haw to atwa oji ne boss anyom no me kra sɔre de ɔka hyɛ hɔ no de ebesia nya sia wie de aka ne sɛ wo bɛ hyɛ wo ho den ana wo bɛ bɔ wo ho den na da wunya mi asi o kyerɛ sɛ aka kakra bi na deɛ no na nya kye enti wɔkra deɛ bɔ wo hwe hɔ nora no ɛnora abetwam kɔ yɛmfa nka asɛm bio ɛnɛ deɛ yɛwɔ mu yi ɛne ɔkyena ɛnso nyɛ pɛ deɛ wahyehyɛ ne nnɛ sɛ abɔ atia wo a ɔkyena deɛ no deɛ ɛmu ntia wo enti menna hɔ na menka sɛ ɛnora bɔtia me enti ɛnɛ mɛda kyerɛ sɛ nkuguo no mia magye atom sɛ wogye nkuguo tum wɔ wo ho so a I bet you wobɛka hɔ a krache ne nwom no ɛyɛ apebitie fampaibo ne kawasɛm kyerɛ ɔkɛseɛ no a ti ha sɛ puɛyɛ ne atɔyɛ yiwa ma ɔkyɛ so nyame menua ɔdwene wo ho ɔkyɛ so nyame ɔdwene wo ɔdwene wo ho enti no matter what ɛnɛ
what you are going through. Akaka krebi na de ache. Akaka krebi na de wonam mu no. Na watumi afrim. Na mom se wuti obi adwenkyira a wo ka de fa ho se wadi nkuguo enti eno aka yi na krobi ya se wadi nkuguo. Eja ko bi se wadi nkuguo. Na o sha ho na wusu o. Eyi obi adwenkyira. Ye wo bi a no yi obi adwuma. Nipa ni yi na di ya without cause. O yi na di o. Sa nipa no pie free nipa na adwuma mu. Koyere ne ho bie ne de ene na adwuma no akoso koras ne de nipa no ne de na ano ye no. Enti minu yi keka ho fampai bo. Se puye ni atoye yi wu ma gina pinti na pagya wani. De obi ka fa ho se ye nkuguo ma wo no eye nipa na dwenkyere manyi ntum na emum sa wo bo ho so na osore panyina ma aka ketu abi na ade ache ade ebeche akokọ be bon na wo nso be hu se ye oda enra nkoyie enaba enanso ne akina ntumi nye peda ye enenko akina wode odeba enti akina nso nyem unya bra ya akotie sa anwum ne bi wate na nsem wom ene krob ya asem a meka ye krache ne nwum ne mu nsem oba de achi ame akra yana nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina akra sa ne tie de ye kan sa bi de obi aduru sa nkwanta nan ne so ohunu ba bi a wonko akwa de say Israel for omkoye omkoduru apo no ho no bonkum so eya abotai nifa so eya abotai omanim so ye po omachi so felo ne dom edi omachi ba di no omu ni ba bia fa ne wo se omu gina oma felo ne dom bekunkum omu sadie yo na adane adwendwene sabe ne kwan bia si ekwan ya na aka eye soronko a ewiem ene ne ye kwan ya no mu pagya wo mani a na ebeto nti omu ma wo mani ehwe soro na omu sire nyankopon ma ne pae eponu mu ndi wonua sabre se watumi anante no akodu sa nkwanta nan ne so a de aka ye onyankopon ayese obomofo bi a okowura mu na okini ya na onya nam na okohu no otwe agyanka bi na otwe tuo hwe ne so se obi ku no otwe ne se entumi tuo na menyini asembe ni onan nani na afei wonko hwe ne kana ya nimu ase wo okohwe ne kana nimu akana ma ase enhwe manim na nyam na mekaaye mekama me no nam afei ne metwa ba na me de akohwe kana man ya aba so se hwe ne wantwa me na misuro kana ma ase abusuafo abrabo ne saa ne te meka we ya ma won se waduru ba bi woto wani ensa wohwe bonkum anya yi anko ka wano waduru pagya wani hwe wiem na ka kire awrade se awrade de adrei esoro nko ana kwan da kire me ba bi a memfa na obekyerew ama wako wanim na be ya dansidie ama na kyina wo de betu nipa foforo nso so efo me da se bro enti fampai bo se utie sa anwom no ahyase no a oka ema wo a wutie ti ase se sa setena ne kyere wo so a ya hwe wano asem yi se mu ye den na wa nhwe wano asem yi a wo beka de ye nka wo be mo wada pa nyina dedi nipa be hunu wuntwo mu dodo enti wadama ya fampai bo ena wiei adofo yehia ye ba besom na enkoma ye ba bedie enyina no ye wo yadofo ye nuanom ene yaboafo bi a onom nso boa yen nyankopon hyira wo no ntutu anamo nso emfansi ena wiei enkoma ye ba bedie no eye nkoma abaye nimda na esafata se tiefo nso ehunu ba bia mprempren akwa akuduru sankomboi eye nkomo kese eye nkomo a ano hye na ni nyina no saasem wei no da bia ya na enipa ene omanfo ebisa ye ho asem esese wa wutie onso ye mount de akwa akosie odi munya no moma ni mromi about munya no bababo na oba de achiame akra o kaye wura ye ote wo nchen me kai nanim kai nanim ni din de won kai ni din de onse ya na nchen e friend ma munatu
mamuna tu sɛ ɔne kai mamuna na tu no ana so so na me ho de ma me kai sɛ tuka ho ne sɛ ɔne agya Moses ɛdɔso a na ɔfrɛ ne natu na oyi mamuna ne firi hɔ no ayɛ ne natu atiefo mi wogidie sɛ makai mamuna tu awuraba yi asɛm bi ba yanim ɛna kakra nie asɛm wo ɛba yɛ nyinaa ne sɛ ɔne owura bi a yɛfrɛ no agya Moses kɔtwe mpra twe ɔmo kɔtwe yɛ no sɛbe awura yi bɛkyerɛ sɛ papa na nyem no ɔnyem no no ɔkyerɛ sɛ wɔamfi ne bio ɛma ɔpanyini bi ɛba bɛka agya Moses ne ho boa no sɛ yɛnkɔka ho asɛm bra yɛawo akwadaa no ɛmo ɔnom kɔkan ma wɔto akwadaa ne din ɔto akwadaa ne din nyinaa akyi no awura ne kyerɛ sɛ nipa no ɔbɛboa no no ne yere entokwa bi si mu ɔkɔ fie hɔ ɛma ɛkɔdane duaboreɛ ne ku nipa nan me wogidie sɛ makai saa case no eku nan no still na tu da wusu ya wɔn mu nsu wuo enti abusua no ɛna de asɛm no baa yanim yɛkɔyɛ nhwehwɛmu yɛfrɛ abaya na atui ɛma awɔ bae yɛkɔyɛ dane dua no kama ɛma mienu a na hyɛ fridge mu kura no na ano na kyɛ sɛ ɔmo yɛ ahoboase yɛ de bi kɔsrem na ya yɛ bi nso ayie ɛnom ne de kekeka ho afɛdeɛ agya Moses ya wɔne abaya yi na atu ɛwɔ akwadaa abaya ɔno nso se daabi akora no me nso mewɔ anuoma bi wɔ me mu a megidi sa akwadaa na nyɛ me nso me baa kyerɛ sɛ nka ne dua a wɔbɔɔyɛ no nka kume ti sɛ meda so te ase deɛ a akora no nyɛ me ba nti mpanyimfoɔ mommoa me ne yɛnkɔyɛ DNA ɛneɛ abadwafoɔ nso di animu ɛma agyataba som ɛmeɛ kɔfa akwadaa no ɛne ɔse alleged father no ɔmo samples ɛwɔ DNA fo akakye wɔnom fa kɔfa samples ne wieyɛ ɛbrɛ na so yɛfrɛ wɔnom ba ha na yɛnkɔnkɔte DNA ya no a akwadaa na maame ne bɔɔ ne ho dua no ɛma nipa na yɛwu na papa no a yesusu sɛ yɛ ne ba nanso ɔno deɛ wangu bie no ɔda so te aseɛ no sɛbe ɛnyɛ agya Moses no ɛba timu amani tua sɛ saa da no awura yi ka sɛ no still akora ne yɛ agya Moses ne ba enti deɛ yɛ ka ne paa deɛ wɔgye mu a ɛnyɛ yie enti yɛ kɔfitiam ɛma yɛde bɛto atiefoɔ manim sɛ yɛma awura no na kakra so ne nabusua nkɔ sumiyɛ ma adwene no ɔnkɔ kaaka ne tirim yɛse wobɛdi aduro a ɛyɛ akaaka wo tirim ansa na wadi aduro yɛ mo ani nkɔ no ho ma me wate wo kaaka wo tirim ansa na wadi aduro a ɛbɛboa wo enti ɔno nso ɛkɔɔyɛ no ne nua bɛɛma na ɔno na ɛbaeɛ no ɔbɛkyerɛ sɛ sɛneɛ adeɛ no ayɔ no deɛ ɔbɛserɛ wɔ sɛ pini n'akyi no akɔ kaaka ne tirim bio ɛsan de aka ho kyerɛ sɛ ahyaseɛ no ɔbɛyɛ sɛ DNA ne koraa no wɔnye ntum enti ɛneɛ wɔkɔ no ɛmpɛda no no ɔmmra na wɔmmra mɛkyerɛ yɛn da a ɔno nso ɛkɔ akɔyɛ ɔno nso DNA deɛ na yɛhunu sɛ ɛyɛ papa ne ba anaasɛ ɛnyɛ ɔno nso ba ɛno no ɔkɔɔyɛ a yɛhwɛ n'anim ne yɛkɔ frɛ ne nua na ne nua nso bɛka kyerɛ yɛn sɛ daabi mpanyimfoɔ medeɛ baabi asɛm no ɛkeka firi yɛ baayɛ no duabɔ no ɛne adeɛ a ne ha me enti sɛsɛ nyankopɔn ne adom na duabɔ no afiri hɔ a me nua baa no ɔno wɔnsa wanyini enti sɛ ɔno akɔyɛ ne lie na obi akɔwe na wantumi ahunu bɛɛma korɔ na sɛ akɔba sɛ yɛ ma wohoro me nsa afirim enti na abɛyɛ abaayaa ne nkonko kyerɛ sɛ ɔde agya Moses bɛtena afidie yi so ɛne atiefo nya asam ketwa styles a wɔn mu yie wɔn deɛ na yɛ akonwam deɛ na wɔn yie akonwam deɛ bɛɛma yi tena akonwam na ɔbaa yi atena ne so neɛ abɔnten po na nya asam ketwa enti agya Moses no egu so a ɔyɛ na hoboa sɛ deɛ ayɔ no mabɔka enti ɛneɛ mekɔ akotwa ndamegyi kyerɛ sɛ awura no ɛma yɛ mɛkyerɛ sɛ ɛda somasi ana ɛda ɔbɛnten ɛna ɔno nso de kɔ akɔyɛ ne deɛ no ɛna wie yi awura na ba na yɛnhwɛ n'asɛm a wɔde nam sɛ bi a ɔbɛhyɛ yɛda a ɔkɔyɛ ne deɛ no
ana sɛ deɛ ɛkɔyɛ yɛ no afe deɛ kaka utrimu ansa no adi aduro wakaka ni trim na wahunu aduro die bi ana na tu akwaba yakropia ohote sɛ me adom no nso ya me adom muntie nkomo ibio abaya na tu otimanim no ne ho ofe we na me kan na me mere wani ewu we die mu bewu etimu nsum entim na tu a otimanim yi se obi so akwada we mu pa se wo so ni mu yi a abaya no ne ho ofe abaya kama na de wom na ha dwen ena me kan sa asem we kire no eye na no duabo no oba de obodua ba ma suro wo se wan hwe yi a eho ne asem ni nyina ena wie na atu waba manim edien na de waba wa abo wa mane na tifu nti akure de kan madam ase se breka kreni na e ba na mo shay date se yanko ne nzamra ti edru on so no yantimi amedru ti mo frɛ me bra nso frɛ me na me shay se ene meba na anopa me de bedru okay enti die na odi aba ne kora wasem ne sei bio akora me ba ya dwato se die sie ne nyina no achopa na me di besimuso se mompa musisacho emame se ya die ne na yakoye no enhu asam na akora no anya ne ba se die waje atom me ba try se nye ne ba ade wokọ ka utrimu no die na ka trimu no ka kire wo kana yentie me ba try me ne tena ye no yakoye na yakosia blabi ewa yie na se one hwan na kwa yie me ba try ndie na eye ma yie ma ne kwa yie ye koton ade enam ye de ko yie bi ana me kosia no na akosia hwan blano enye aja Moses me ba try satam na me ne te na one ne te ba wo koton ede enam na akoton ye ayi de de ko yie ni bi no chinchinga nam na ade ko ayi ase ana me kosia ono nso be ayi ni bi sa bra ko ayi ase na me ko hu ti satam nso so no na ayi ase ono so kana so me pene ma no ti firi wono mo no me so me hu bra ni bi because me kosia na ayi wo sia na ayi na se no okoton wo chinchinga ena okan se opewo ena opene so ma no na dien ba tro na me ne ko dai okoton chinchinga no ewe yi na se no eno na ye die hotel ya na se ba tro ye hotel enti sa na o chinchinga nam ne we na sa tam na sa na ka be ka krebi be ka ne noso enti oto ni nyina na me ba tro de bia no kura de na me di kofi na o di kofi ena o ka se ma oni nkohia na sa da na ope wo na aha ena oni kohia wo hotel ba tro flo so no eyi ase na me ko hu ntimi so me hu ni bi bepem za eyi ame fun za me nyama ko ye di ye na ba ze nyi Moses ba no ti dwato na me de ba ye se me di besimuso na mompa na cho na yensi asam no e ma ne mfa nkokọto no ba try kọto no na ehunu awa na se de yen se da no aye ka no na tu eye mi amanim ha na aka se die ne de wugitu a enye yie ba try me kan na afei de eye den na akokae eye na se chinchinga bra no me pa cho se free akoye no me papa ka se me nkodwe danwo na ho na me ka mitirim na bia na awrefi ti me so me ko ka ya no na wo se mufto nsa frɛ me so me ba na me de beto mani enti tam na aja Moses rie no na wakoton chinchinga mo bi nso akɔwe o saada no hotel na ade ne no wanyi antum saada na aye ka no ade na wanyi antum me ba cho na me kai
sɛ obi a wokɔhyia no one day pɛdeɛ ɛno no ɔma wo kɔtwitwa bi ansa na anaasɛ sɛ mpatɔ deɛ sɛ adwuma a wonim yɛ deɛ kasa den nɛnɛ nso mo ano nyɛ den ɛnɛ deɛ asɛ wano wɔ fam me nua baa memu kakra nti ɔmu kusɛ adwuma no a yɛyɛ no kusɛ enti nipa no se wo pɛ no ɔma wo kɔtwitwa bi mpatɔ ɔma wo kɔtwitwa bi ɔbɛto yɛ ne yɛtɔn no baa mu na mo tɔn ne baa hɔ nti ɔma wo twa bi na ɔso ɔpɛ wo wonnim no da na yɛdɛn na saa da no wote aseɛ maa no ma saa da na wɔde wokɔyɔe wonim ɛndeɛ wonim sɛ wonni agya mo si saa berɛ na mote ɛna wakɔ akɔtɔn kyinkyiga ɛne adwuma de ɛyɛ na wakɔ akɔtɔn kyinkyiga no akɔhyia obi wɔ ayi ase a na wama nipa ne nso akɔhwɛw saa da no a ɛyɛ deɛ ntia ntwabie no sɛ ka siremfoɔ maa deɛ yɛsɛ mo ne obi kura ate anka mo mfa n'akyi me sei wɔma ka saa asɛm no kyerɛ me ma siremfoɔ maa sei mo ho adwene wɔ me tirim paa yɛsɛ mo ne bɛrima te anka mo mfa n'akyi na yɛdɛn na wo deɛ wo ne obi teɛ na ɔno nso koraa san yɛ siremni bɛrima na wokɔtɔn wo kyinkyiga na afei deɛ wokɔte ase amana asɛw pɛ da na akɔwe wo da na na yɛ pɛ na wopɛ no wohum sɛneɛ ɔteɛ no anaa wɔde sika ne daadaa wo tia no wɔwie wo wie wɔ ama wo sika ɔma wo sɛn saa tam no baa yɛdeɛ na ɔnkae enti sɛ wobɛma no awe no wagye sika anaasɛ pɛ na na wopɛ no nti na wote aseɛ de maa no ɔgye sika no ɛyɛ pɛ meanwhile na wo nso ne obi na nɛte o saa nipa korɔ no ɔwɔi kameɛ nkɔgye deɛ ne sika no mfiri ne hɔ obi a mekɔhyia no yi ase deɛ ɛna me so koraa no namba meyɛ no ɔde ne namba maa me no mefone saa fone so koraa ayera ɔno nso so ɔkɔɔyɛ no koraa wɔamfrɛ me ɛna me nso so meso ma amfrɛ no nipa na amfrɛ obio sɛ waweawie na na-atu yi wobi a wonnim no da na yɛ yi ase deɛ ne ma wo pene so ma ne hwee akora minimo ɛnyɛ borɔ no ɛnyɛ borɔ no because yi ase deɛ ɛta kɔtɔn yi a wode nam asa aka ho yɛ den a wobɛkɔ kakra sɛ nka yɛhu nipa ne koraa no a ɛnka no bɛboa yɛ ama sɛsɛ yɛka bia aba bia nka yɛbɛgye afiri sɛ nipa ne hɔ ɛna nti ɔno deɛ one touch pɛ no wɔfae wankyerɛ wo baabi a wofiri ɛyie na yi ase nipadɔm na ɔyɛ bɛrima tenten gram anaa wɔso wa na wɔka kyerɛ wo sɛ wofiri he anaa wɔte he ne bɛɛyie no baase a yɛkɔɛ a yɛtɔn nam no ɔmotɔ bi ɔmanfoɔ 20 nso mambisa ɔmoyɛ sɛ ɔma bɛyie nso mambisa because saa tam no na anyama nsisi so nti ɛno mokɔ ayie ne wɔ yie no koraa deɛ yɛkɔ na yɛyɛ kofodua yɛ atwema kofodua ha hɔ nam kɔtɔn nam ne nsa no abidi kɔ nam no kɔ ayi ase ayi no koraa dadeɛ nam sɛ yɛbɛyɛ sɛ 3 or 4 na ne wɔ ɛkuro ni mu unsɛ waanyɛ adeɛ na atu waanyɛ adeɛ wagu maa nyinaa anim ase waanyɛ adeɛ nyinsɛn ne deɛ ɔbɛnyam na woanhu kwan a wobɛfa so a wode nyinsɛn ne bɛfa a sɛbesɛbe sɛsi a woda so twa biom mobaa ha kɔɔyɛ no gyae deɛ metumi nyaa no koraa sa no koraa deɛ baako bambɛdididi akakra deɛ wotwa yɛ a wotwa deɛ ebia ne nyana bia mepɛ nti deɛ ne deɛ na yɛ a wotaa twa ɛyɛ na sakyɛse no
1 2 3 no ɛna yɛ a wota atwa apɛtɛhyia ankasa nso wotwa bi wopɛ no nso ade na wontumi nyae na atu kasa gu wei ni mu adentia wonim adentia sɛ wobɛdidi no wantwa bi a wontumi ne di na ade na ɛneɛ wonyae twa sesi a ɔma yɛ sɛn enti sesi a akora yɛ ɔte hɔ yi ɔndi papa wo na ato because ɛbɛɛma no ayera bɛsi ne na wanhu ne deɛ a agya mo sisi akɔyɛ DNA nso akyerɛ sɛ nyɛ ne ba deɛ a kyerɛ sɛ akora yɛ ɔte hɔ ɔni papa wo enti sɛ woanya itwa a wobɛda nya ani na wode ahwɛ nkwadaa no na ato asɛm na mebusa wo ɛsi adwuma bɛɛ na ayɔ gala no nti wokɔbaa na wobɛtwa a na wotwa kɔ gala wokɔbaa gyae twa wate wobɛtumi agyae wate wonim sɛ sɛ ɔbaa nom nsa a ɛma nakɔnɔ sɔre wonim saa wonim saa da no papa na a wɔno hyi a wɔyie na so ɔtɔ ɔno ne tɔ nsa ma a wa anaasɛ na wa na no wanom bi dada ebi ɛna ɔnomɔe enti ayie no n'anwumere ayie no tui no ɔkɔwee anaasɛ ɔtɔ Guinness no ma a wowie na ɔnom wie yɛ no na ɔde wo firim kɔwee wohu sɛ wonom nsa no wo ho yɛɛ wo de wɔde biribi fra ma wonom yɛ anaasɛ wo nsa na wonom ne ma ne yɛɛ wo saa na waa wode hwɛ waa wo experience ne twa a watwa kakra a wahu no wonom nsa a ɛma wo ho nyɛ wo de sɛ wonom nsa a ɛnyɛ wo sɛ a nnɛ deɛ menya biribi fa me baabi anka mepɛ ɛyɛ ɛnyɛ wo saa bi wo na meka wo ɛnyɛ wo saa bi wonni ho control wobɛtumi agyae wate gyae wate wo ho ɔfɛ wate enti gyae wate fɔso nyɛ sɛ bɛha wo sɛsi a nti nkwadaa nan no mɛma dodoɔ sɛ na ne wɔn mu awo nan ɔno no yɛ dɛ na ani gyae wamfada deɛ no ɔno ɔwarew na yɛ mpena ɛna ane ne wo tere ne bom nti yɛ dɛ na wogyaa no ne mmoa wo ne ma wogyaa no wogyaa no akyirɛ koraa no wonkaaka w'ani koraa no boys awe o payi koraa deɛ ɔdi panyini no deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no deɛ ɔdi n'akyi no koraa wɔ ɔkɔ 18 years wanyini wowɔ ntam nti ɔmo bobɔ so wɛne sa wone saa deɛ ɔwɔ mmiɛnsa no wieɛ no ɛna mepa kyerɛ sɛ neɛ boys awe wode me ma na daa mmerɛ ayi ase a yɛkɔtɔ nkyinkyiga saa tam no deɛ na wonom nsa na deɛ na de wo nsa nom ne koraa bae ɛyɛ dɛn wode kaakaa wadwene mu ɛyɛ dɛn na ma a wokɔnom nsa wonim kwan yɛ faa so ɛma a wonom nsa womfa nni agorɔ na nsa nom yɛ ɛyɛ dɛn na bɛtom na ato adwuma deɛ ɛne Moses kura wo mfie na wokɔ adwuma deɛ memfa m'adwuma ni agorɔ adwuma deɛ nti wokɔ ba na kyɛ sɛ wobɛtwa ano akɔtwa bi na wotwa na sɛ woboa a hwan na bɛhwɛ nkwadaa nketewa do wo maame wɔ hɔ nti wo maame na ɛyɛ hwɛ
natu jai wate wobɛtumi agyae wate hwɛ wiase ade a wasi wo bo sɛ wobɛgyae no sɛ mfiri waa wo mu a ma waa wansi wo bo a wontumi ayɛ sɛ wokura bɛyie sɛ obi sɛ waben sɛdeɛ na waa ma ho kwan sɛ wobɛgyae a wontumi enti wankasa ma wo ho kwan wate wobɛtumi wate enti sɛ deɛ na apɛ sɛ yɛnka nkyerɛ agya Moses waaka gu afidie no mu agya Moses tie o waaka gu agya hwɛ ne ma me achopa na media besi ka me pesa wa wo ka kire no ka achopa na mepa no se de esi bia no onfante ntina mabatu maba mo frɛ me a me bamba na me so me di dwa ato na besi musu se yɛnhwɛ ne yɛnka na ne yɛwo ho no yɛnsiesi sesi a wo se wa boka o entu bɛ ne dɛn akura e ba so ne nyina wo mo ne minim ka ne ka wabo ne nyina wo mo ti so ka so wabo ka wo bɛyɛ ndɛn ebi o se me jimi sika wo bɛyɛ dɛn akura ntina me dia bɛdan mo na me dwane bɛto mo di dwato asem so dwato awe dia wo bɛ ma ya brɛ pa ya bɛ brɛ wo dwato awe ho kyerɛ sɛ tiefo ada no kra no nanka ye ba ye enka saa da no kra nanka enyintumu ne ba ya enso saa tam no na ne wura fi se chinchinga one shot no okobo ye no hwe ade we ma nhya ne nso enya ba ma wo ne oda dodo na nyim wo eye tam a ebra so se wonyim no ena so obi ne oda onyim se munim saa de we ya menka nkyere mo obi se me ne me boy ne te ho obi kura ne kunu te ho otumi twa ne ho baako na bontinso ni na benyem no na ne kuru na egugu so enti na ma bebre tumi wo na wonu mu kuru na ankasa wo wo ho no na nye ne kunu ba na ye bontinso ni ba we ya ye ka ye kan na wonya sure se krokro da dwon bi na wo be ye yen se be ye be ka bi ama wo kire se wonim be ma kro pa poten wo ho na enso wo be ye sei na che se ya ka bi ama na che se edwa ato ane ye de akwa ama wo na che se bibi ato atwa ena wo de be ma na sie se be ye ayenya no ne mfa adoma ne mfa mo ne kwe akura me ba cho ebinsi no kure no ho ameka me mfa mi bibia nsie meka enti se si aye kan ye kan akore obede no ahwe no si a wahu se nya agya Moses ba wahu se ye chinchinga one shot ba enti sa chinchinga one shot nso wonim ba bi asa one shot yo fa ni na won kai ni pakure obede na akora we wahwe no mame akora obede kwan ben so akora me no obehwe no enti se si a Moses nso bubu ne kan so ba eno nso obede akura tena me dia beda mo no ti ntimi nka se na ye da na da ne ma wo jinjim na ye honhom be na na be wura wo se dabi ba mi wa na wa wutrim de wonim se wo ka kire se woni Moses kura atena ye no wa ma be ma bia anwe o da enso se na chinchinga be ma kɔwe chinchinga wie o ma be ma kɔwe wo wi chinchinga san refry enso ka kire ye se woni agya Moses tena ye no wa mfa agya Moses ye chi da adenti na ene wo yes na obi twa ye ntroke panyini tesame a me mfinhie aduonum nso me nya akwada na obi twa sa ntroke se we wo manim akura sa tam na ye ba ye no ma adwene kura ma na obi amahia na ba akopɛ no wo ayidie ma adwene ko se bibi sa kura na se bia bibi se betimi yesi ya semo enti sesi a obi tie no okase na nakrobia de na tu aye enti yemfa nsuru ma oni nipa no be ya adwen sa nsuru ma nyema na se enya se bia enya oba bia nso na se bi onim sanuma na se bia obeye na to obu amanfo rewa na e ba cho me kura me nkoburu na ba mu ayi menu bebedit na menu kura na me medwuma menye obi a
David me medjuma me pese me hu se wo bo a ya net say me fan se wabo wo bo et say why na de ko fie ana wo mo na bam wo bo wo fie me am me bo anu ma me de be fie bo so am to de me hwe ma ho odin no ba na oni pedua no ana ayemle kakra ene nti se wo bo a utumi didi nso Udidi. Obodi a utumi didi. Se ebura nya wo so obi wo no ma anya omuro ba obi wo no o ya ka di odi bedidi. Di odi bedidi. Eye wanum na atonti na wo kotwa bi amanate wanum no ana se ye die ntia mbese mi hunu se ye twa bi didi no ye die ntia. Me say I support se oba wa wo foforo. Sebe enam ni yem kromti. Se ndie onya eno no ye nananom kra no me maami Abraham nta sei no owo a nam nana ma pokua wotumi kɔ maami bi ni efre na praku okɔtwa piase a maami bi efre no eno ya ne maami ene nana praku yem nana ba ma abusua enti wɔkɔ na wakɔgye abtese no kakra hwɛ ne maami wɔgye abtese ne kakra na ɔde Abraham nta no aka kyerɛ nsa abna num gu yem enti abna num se ya ɔtese ahye ne yem na ne ya de fufu akɔsi nanum nandim ene abran so betumi atwa bi kama won so de enye se bi a wawo foforo wawo ache enti die enti na ne ema utwa se mi twa na me de didi minim de amyo ensana na wo pe ana se wo bu adidi ntia nsa kura na me num nsa bi onim bi enim se na o kai de wura nsa num kayo on kai enye namfo sem na de wura mu meto me mpe adamfo me nchewa madwuma yia ti me misori ya madwuma no me chewa metwem me ko madwuma se eni madamfo kotena no dabi na ukotena obi fie na uti ukotena me maami bi ametena ne nchewo atimeti o se debi ya osori na se oba se unni adwuma ya na udi namfo achi omumu adwuma ya de eye iwa ukotena obi fie no kwa wanko kanwe enso asamba obeka se honko ade obeyi udanse nti odisa yinu tofutuo no tumtirimu a ana me hu se wono so ko obi otwuma no wachia anaso obekọ asori anaso ina yi nti mito na damfo de se madam nie dabi na tu ensa no obetumi agyae wate siwa wadwene mu pɔ se obi gyae wate enti 1 2 3 se utumi fa dodo be sei trepe o fa tre nyepe o nyepe na wan kura de wan betoto waye wo na wan fa tre ebi emanin su kusa koshene kakra ne ba ne ka ne hunti edio edifo edio eden pa nanso Yehowa ene yehwefo se Yehowa de yehwefo nso a enya de ese hwe behia ye Dynamensa ewie mehu se waba show ne so. A very good afternoon to you, Dynamensa. A very good afternoon to you. Mehu dear also all cano. Now, what about the people she has? Wow, frame jam free. Oh, what about the people she has K and the funeral cost? Now, Ben day. You see, I dear, send ye drone, dear, and yasam ketua. And yasam ketua. Mayfair, Fanny na trance, Fanny Shetchery. Odni Shetchera unsu. And I dear Fanetnas, na Fanetorso. Aha, and no bebwao. Na you. Esawaba kope, mehuse on soaba. Nana Crobia, none one to buy ye, Nassani and any briny, sending an animal mutitie, and ampa as a way di. Now in your D say, hey, okay, said that form. F1 oh yeah, me bow F1 and your fool. Yeah, I grow crop, you have a drum and you and your fool. And your fool, what
And now we are last hero. Mama Chia Misampra. A very good afternoon to you, Asafo guy. Or say F1 na enya fu F1 ki afa pepa ho da forma ki afa pepa ho di dada. Nana Krobia, good evening. Galamsey woman. Everything can be enjoyment. Na ye yampa wo kwa ye na se no wasi wadwum po se de baby a wuhia bia wo be ma bi afa. Satam now ye gala. Gala de me ya che me jai. Wo ye jai. Na sisi a wasan ewuram. Enti den na wo ye den wo gala ni mu. Gala adwuma ni nyana bia. Enti sisi e se wo kwa gala mu a wo ye den. Won ma wo mu ya mu be yabo. Be yabo. Se bia ye road ya fa carpet ne so a na wo yabo a na sese. Board. Board ne so no. Board no so. Ne bi wo ho nso ano aye den. Wo so yi na mu Kodwo no. Unim ni nyina ato. Unim kodwo nso to. Ene bi wo ho nso ade. Na gala adwuma ne de Galamsey adwuma no apart from China for no. Ene mo machines no na ka de omo de bibifo no ye de ansa ne de. Ni nyina unim ye. Bab na untimi mo pick no. Pick no. Pick ndi untimi ntu. Untimi ntu e ni to mo ya na nete no. So mo ho de na obetimi ate aguso a na wayi bi. Ente se odo ho ato mema so. David. Se bia be mare ansa no amauska. David na metwe ado untimi ne men no. Unim do. Adwuma bia. Oye. Apart from Cronona. Adwuma bia. Na ne ye den na o ma sa san we ku san. Eya eja Moses na wo mpe no enti na ma eyi ase ni chinchinga one shot okotwa awi ana ase na ye de entia. Menimo Krobia. Wunnim anu de wunnim me de asasem we ne ya na me mpe ne tie obi aya de na wo busa no minim de ka me oboa wunnim de ka ho de ka wo de wa wunnim e ba ye na no ka kire ye se wunnim Moses tie kura no wan fa na chida se wo nso chinchinga one shot ukotwa ai enti wunnim de na ka ho ma wo fa eja Moses ye chi sata minim ono sana obeye ono oti ono no wo animu di me so me krona to aso na waso na me so me ko achima no on me ka se me ko na nga me ko ton ade enso. Okay aja ka me ana o de wo pese ye mfanto aja Moses anim wo dwa ato anim no boni din o tie na ka kire no ye wi a ye be hu de ye be ye akura bie wa don akura de meka de beto ayi umanim de me de baye a me de beto umanim no se dwa ato na mesira ne se onfanche na de asie no menume ho o san pe wa de ba chode tena de oni ne ntena bi David na mu mo mfanche wonu ho se o twe foforo obi wo line so obi any line so na be fa bi mu ana boni utrim to bodin su no bi firewood ni pedua na nye ntabo de baby a obehia bibi kakra twu minimum ti minimum twie ni nso onso wunyini ti wunchu minimum kakra kra chikakra why ensio fa ba no nkyere se menum nsio biem twikakra wate na oba kra wa ntwie ma abo abre wantem ti ya twikakra wate why twidi die twi na menwu biem why ana ba wu bio onwu bio twini die twi na menwu biem why sesi a me de mbagu ato awo so menwu bio ensane de maka kire ne se wonyae mintua ne nsano o se ni jai ne nso nye easy o onti o ja ne pere kokra amwa ebe ya odai wo eba bua amwa o say eba press doctor be ya yi anka ne ho me no eba press pavi plasmos ni bi na o se na num na ato no nke ntumi ntina num no ntumi ni di mawura what? That's matter. Who here help us?
wɔse ano no wɔyɛ a ɛmani tumi didi sɛ wɔnum na ɛto a ma yɛnyia nomtuo no ɛmfa mfiri hɔ mfama wo anisuo no nso na ɛkɔtwetwe feelings bambam ne ba ɛba w'ani so saa ne ɛsane kɔ ɛno no wadwene ni so koraa na ne ɛsane kɔ saa da ne sɛ yie no wohwɛ no a ɛbaa n'ani so no ɛsane kɔe andeɛ memusa medeɛ mbagu atoɛ no so mema wo musa moyɛ nkwadaa bɔne yɛabrɛ o okay wowɔ biribi busa no anaa woni hwee bisa na hwee media me wurama na kama wuram ɛne wuram street na me da se pa na yɛnkyɛ atiefo nyinaa mama gye bra mutie na wo sɛ memuna tu asɛm yɔn yɛmfa nya adusua bebree ne wom ɛma ne mɛma a yɛsi so ayɛ bɔbra adusua bebree na wo saa de we mu first day na ɔba ha na ɔmo kan krata ne kyerɛ no na ha ne deɛ memegidi yɛ sɛ na ɔno ani mu no onim sɛ ade ne yɛ saa na teɛ ba wɔnim no na ɔpɛ sɛ ɔtwe dawere onim sɛ ade wei ampa sɛ makɔ wiem ba bibi na ade yi da na anim yi deɛ begye tum ntɛntɛm a ahwɛ yɛ ana na wo san kɔ yɛ kɔ da so no ne wɔhu ne mɛma bi hwɛ nkrofo bi ma nya ɔmo ma da ɛnya wo dwumade ya wudi a nka mɛma bi hwɛ mɛ hwɛ nkora bi a me ne wo kasa sɛ sie yi me no kasa se sia yi anopa ya kwampo wan kasa office ho hwe mo dodo aba ho me suo mi nka be se me ensa na se nan e na aba ho a enu so enye mema yi enkura ne nyom ma hwe woni oba bi beti wo hwe ne kama na otimi to phone mo obi na obi de sim atoso na odi akɔre phone na woto na 100 million no obi eto sim ne kona ne boy de 80 cedis na odi akɔre hwe amemu na tiasam yi o to ne chinchin ka o wo ko no be ma ne to bi o ba mu de chiche ma man for re ena ye for ga bra we de o yo na you officer je Moses to de bi o bona ko homa na ni officer Moses wu bra we de o yo no ko ji Guinness ba ko bra we de o yo me nya advert me company bia ko ji we ba ko o ji wie na wa nya ne la yo wa nya ne la o num wie ba na ni so no nsusomu sa yenko aninie na me o ka se o mi ma be ma kra oboa nti first time na wo sia no wa mo nya nkyerɛ o se ni refi ni na ja o ka se ma nyina na de o ma we o mo kai nana hwe o ba bia kai o ba bia ba ka bia on kai bia oboa de wa we no kai o ba bia no wa ka nti o bo to wa we mi a na so bi se o ba we mi ni refi on kai yo nana me se o kai meaning ga bia o timi bo ba bia o mako o bo kro ni na dia bo si ni na di atira da du ko wura mu o si hwan o bo boa na ka no ko nyima ko ba hu kru memme hwe mu ko bia enye ya mada na o hwe o bo ya ni titi se ayi kube o bo si titi se ayi koko ahentamu enye oba hwe o bo hu se oba o ti wa me bo drums wa so ndam me bo drums wa so ndam o na me ba ete ayi ketia elo teka we me ba me am titi ba so ndam me bo drums no me be na elo dika o ketia no enye oba na so na oba bi dia ko fa behye o dia be so kwa emema bi wo yem ya ni na ho hwe yem ba ise ya se de memu na titi o so mo ne ni na obi emma bi sa na mo so te na o de no twitwu sa ena mu dia wa jinti o ni point baako me de mako bi akọ de ogi nti obe se bi nti obe je na o de abrɛ nso ebia na je kwa me ba wo ba o bra kra bia o ba wina ni so o bo na anima ba yayi se mfa ko ba je kwa me na o bo de ko na onje enam so wo se bi ujinti na waje afi akọ oni nti fia na so din wo suma na o fa ko ka taxi driver bi ba o taxi driver bi ba wa wo ti we de so wo no sia bo no wo de be na utwika saa ne tie nti ye memma ma yani na ho oba no ne tie no krodie hia pa no krodie hia na wo ne Moses na tie o ko nyese boy ye no ko bi o ko ye business tie o chinchinga chinchinga no papa ne to ni nyina on ka na krontia o mo ko bro ba mu ga na on ne ko dai no on ne to nam ni nyina
me babia me ti me area ya me ti ya watermelon me guys bi ho so e bin ko na be bia wi abetena ho awrade yankopon me ma bi so ye bi o na obetena ho watermelon wa bra say mo say adidi ko enu 50 cedis wo sha ba so wa bre no oh say dia wo kan dia ma me nchia me nuanom mazinfo nyina me chia mo na me nuanom mazinfo me chia mo hwe me nkofo bi wo ya me pese me bodi omo dia bro na eba awia wo obebra ne ko atai nti omo so botati so omo hwa na mu dwo na afra bra dia kan nyina yesen no wa kan bo o me ma say kraka ho papa na wo mu na akore nso bokom na ne kruti kromu a wo twen no okonyima yesi wo na ne tintina wo na wo hwe no wo akofo ka bro say pam okay yamma ya ni na ne nsu de mfi say oni nipa ne tinna say wo mpena mesrew ka che mempew abaya mempew no nko no ma bi enkofo yi ma mahya no we wo so oni papa nti oni ma oni mikro o pa ne dade no ka ba bi afi bai na wo kwa obede hu wo ko kire ne sai no me say woni midira na ye ni obi di no da ye bona no enkanda se kanda obi ngwa man kanda eni bi nie woni o ka se woni ma me se da na oboa woni wan woni ba kropa o ye ne keka no o yes flow say we get wa mo nje man da o boy enem ro odi se obebo na ho se flow say on se bebo koje we ba ko na koje na o tu na ni na de ma ba mo fo no ma we o mu we na odi na ko se bebi na wa bon pan na odi akonyim wonim hwe ye ni who be crap be makono free okay na Moses wonya botre mesre no say wonya botre na omre fam kakra yesre mani me ye kasa nya ne kade na mum ya na o my reasonable amount me da se na ne ka tell say wonjai ni nyina manen na na die ni na okoye ndie me say me man sa die ni sika nka muda oba de acha me akra mamuna tu akakakra enokre no waka bi na akakakra me de oka so gohia obi wa yi ase na okowe no menyini ne nam no oja ho ena okowe ba ya o se na waton amana kakakra bi de ode ba fie kakra bi a ode ba fie se obi a wakwa yi na dako okohia obi se wakwawe no na enya no kre wobo toilet kwa so nyina amanfo okohia de ko enya no kre obo wekipi na wo wura fitam kokwa as sociology say you free trapiase ni e fa fom saa bia ye kwa dinkra ye kwa bo ye kwa kankamfrase weki a wo kodo sebe kokko ho kura utumi keka manya bia utumi mu obi koso kokko mu obo wura fi kokko as sociology ye kodo do ho ebi wo hwa ye passion na bia wo de na kasa sata mi akachiro se bobo kala pe ba enkomode ba obo na yi no na wo kwa ya na efa wobo asam na wada wura fi kokko as sociology yi ne de emfa she wekipio ko hiesia mo ho ana concept bia na yini bi yekwe wekipi ni wo pepa ase atiefo de be kan ya mo ami o na mo sare ko chi ya obekọ no onto ababi na we die ni de akra wekipi na ye bokra keke no wekipi no sada na mu refi mo ma men kai mo ali papa na obeka ase no kre etese dan alupre etese ntro wokai ne ba ne dia no akra keto no sakina eye wekipi ena okosia no one touch pai ena we dia bia nie o de kokko go on kan okure ne enka bi ma nipa kro wo ho wonim nipa kro no frise ye wa ha na Moses kura se ne ntete ye kire se awure yi ni taxi driver bi akoko aboni dua se age 30 million akwada no age 30 million Ndimamuna tukase nipa no wonim ni din menya sɛ akwada na waje atumu na ɔsɛ waje edie ne natumu nti opa cha na mene na nya adwen o na emom nipa na ɔpɛ so wode ne sie sɛ ɔmpɛ se yebehu sɛ nipa no ɛno na mene na nya adwen sɛ nte saa so dia na ebia still na nya nipa baako ebia Moses yachi no na nipa bɛ sɛ nan ananse num enti wɔya sen no a ohun ne ebesi ni so edidi won kan se nipa na mehia no minnim no da enti minnim ni din minnim ba bi owo na won fa ne ho ni me sa asem we meka bi ama no a eje se wo kan nipa koropoti a wone ne nyem no ebo ni din me awon se e ba ye no ediabo ho asem na ba ye ene ye ne se ye ma akwada ne nam ho ba wa bra woni papa
still saa asɛm no memeda so gyina mu saa kwadaa ba wiase na wonni papa me nye ntumu nɛ enye ntumu kyina na hwan na de ne bai nya papa na wai papa no wai desi akwada yi nyini na obusa sɛ yɛfrɛ me papa sɛn a sɛn na mamu na tu bɛka akyerɛ no obisa ne sɛ me papa din de sɛn a na papa wai a wawu mpo a yɛtumi ka sɛ wawu afiri hɛn wosi wafiri nyina su a ɛbɛn sɛ kyɛdom ase efie bɛm yɛsɛ no amagyema afie ni ekonya be ubeduru obehwe etire bi wo ho ni apampamu bi wo ho upie na opasa ampa akwada we die fie ya enu ofiri ndi se mamuna tu be ka kire me se ebe ka kire ye se DNA no waje atumu se enye Moses na o kai ni tirimu no ano ebre bi wo kwa yie bi ko hia obi dako ene ne ko dai edu osu se ye no ade a ende amenye ntum okay mamuna tunka no kora ne enka bi ma no enye wengu na ntasi o mamuna tunya ongu na waye bi o bebiri aye bi wo mo aye wo mo ho ade ya hye wo mo ka wakora no obi wo ho a wahwe ne mana ama ne mana nyinyini 20 years 30 years na nsan ya brochire baaso wo be fa ne ma akọ obeye wo mo DNA no na nkwada ne nye ne ma ono kora obo mo ka do mo ko university ene de ben no kora na omo kura de enam akese na no omo wie da opɛ de da me pe phone say phone no ye 5000 kura na papa na eto ebedu so be phone makɔ no na enkwada ne nye ne ma enti wo de enya ono waye bie wo kura de ka no eno so bia saa ayi de obesese na yesɛ alale de yesɛ nu 10000 kura ono wa mobuo ni ye ne bonye wa wura dudi enti amane hyehyɛ me kan bia mawa unim sɛ me na me ka kyerɛ wo sɛ koda na dwe ho na kai utirim na wo be hu nipa kro no de ode baaye no mensom edwa atoa ne de ye be kɔ na mom ma ye hu nipa kro no pote ne yenkoma o me hwa akwada no nyɛ saa wo bebre edika kai utirim na ye ma ne mehwɛ akwada no na ka ne nyɛ wo kwa memfɛle ye ni aye be kwa ka kyɛn sɛ he tokuro na akowuram na asɛm abada ne anim sɛ yɛwo a afɛ de hu sɛ ɔno so mpene a ɔmɛsene no ɔno so nkɔyɛ DNA wɔno kɔyɛ na yɛ wɔno ade a ɛne na ka ahoma no asɔ ne nan okay ndi akora me de America no me da se eburu Dr. Hepa Plus abedu doctor akwa beburu ya na ohote sai nyankopɔn dom good bia ekoso kama good say ye hia se ya yes say me mano omahunu me enti se ye sori afiri afidie yi so pe de omdi nkan ye ne se omugimi nsuo edidi kan wo office mame wow ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se me nom e ma be da ase no a na matutu me me ense ni nyina agum o de asem we ya American se mo se me boa misty boat wo you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no se yaw na dia na wuhwie gum saa no enam se Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a dia ka nyina aye yenkongo a en me hu se eboa me ankasa se me kɔ na me kodware na me da me ametumi hu se body no arrest en na ye blada awie papa to yenjidiem yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodobna da na oyere kura hu se anasa me kunu dobna da enim guase kese nti edu brada esese onipa bia pom eye din na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so nti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene brada iso ye kaeka ye hu na ya sanso ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana dro prekope na ebre bi atwamu a na ye press ye bekwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wanka so apomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne mmerenti ohunu Ghana card no so mfa so o de kɔ him enti na ye srese se ubetumi enya apomuden a udi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plasmos say boa wo sa kwan so na well being no ejina yie na dance a be nyina no menka ne se afutu afra ye nuanom ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS
wone a ewo GHS wone a sebe omo ayo mo adwuma Hepa Plus Pavi Plasmos aba beboa ema aya dance die wow obi obefre o se doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de pepa for me na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ a me hunu se saa de no yɛmfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabɔne ne nyina afiri ho last time lady back mo university o se dog me de no krasem atadwe no so me yere me ho de tu agyiri pa what ade na yiyi se katoa bi some take we bi yiyi free sebe na himfie ho no ninti na emane de chemicals esiesie ho ene ni nyina wajai wow Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc me de me ka no kra kyerɛ so atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko no ene ono aka ho asɛm kyerɛ se oyo oba no kwasɛm eni sɛ ode chemicals ene siesie ho sure because yen nananom ka kyerɛ yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti o ntumi fa chemical ne kura nko dwae ne na me ehunu se eye nsuo sabi nsuo keke ene de siesie ho na ya dance die o ba na otimenka e wo take fm a we de ogidie mu na meto sure Hepa Plus Pavi ena Plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you gonna need ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia okay ena me sheda e de ninsuo ni bi brɛo powerful me am tu so no ninsuo ni bi ache it be brɛo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya num good ukona unya ninsuo so a num ana de wo pɛ no mo wani nko ho na num good ni nyina ne sɛ ubenya Hepa Plus Pavi ena Plasmos na mesre sɛ obi wo hono ma de kan nyina no na dwuma ni bebre sɛ inti adroi eye no kwese eye dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yutitriti obi yafurumu sanfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atɔduane adi but na dwendwen nyina ne se mi kodi die mi yafurumu be ye me sei aho ne yafurum be wo na na se obenya ne fa ho die eno nti onidie bebia ade akye adroi enye se dwuma na agina boso onidi Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de yekin etesa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duro bi eso no mesra o try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti nembom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan ne so tumiko good obi wo hono ma ne yafunu kesia na eye obi na asia tatai obi wo hono ma sabio ni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye rolling out say munye o be kam na atwinity e de anim guase be bro yes ni nyina mu ne ye srese ma onipadua na ankasa nye ni mu adwuma lady ba o se dog de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne se ne dentist e ka kyerɛ se onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuna bawo doc menya office on se e kan office a Matias but ontumi sign contract because onim se enim guase beba sure nti I say on penny pa batonya ni papa ankope Hepa Plus Pavi Plasmos o se doc enemi am feel confident what ya say kasa ehu se o kasa akokodro bia bamishini ena madro ni nti me de me personal line we ma obi a wo ti take ene brand yi because ene de Hepa Plus Pavi Plasmos esese unya binom sure eto da na obi wo ha obu ne ho abomfia se na me kura metumi ato aduro bia no ma na ne bo 20 cedis each nti wo 60 cedis ana 20 cedis miensa obetumi anom Hepa Plus Pavi ena Plasmos onso sase se o ma onipadua no
ejina yi. Good. Me numbers ni 0542 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone adanse amanone fo die wo pese wo nso udibi nana dodo na e ka se doc waduro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital ana me doctor hwe me say hwe nyame wa ye labs ne de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo hu me wo kromom se ana bibia ye okay ase na san de wa ye slow they say ase adwuma na bro so ana tie ne hawo enso doctor se onyare ono anso di adanse se ne ho ento no but onya hepa plus pavi plus no ene ne ho ato no a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya ewa pomuden sure mesra wo hepa plus pavi ena plasmos ma yemfa bi mra wo number ni 0542 807 907 0542 807 907 owo Ghana hadia eye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de befa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemiye program was sister station we na brand tv be share me yeah no say dog we de minisika bia me de ma o so me pese uhu se waduro no de ayama me no mani eso powerful enu enti na mabase me pese me be share in person powerful me say de na ye ma no say dog we de ferry kakra but so ko di could pay bi die na we de ne kekese o ne me be ye de na namo o say hye ne so chei eduane na wadi no just within a period of we know o say free hope for the past 3 months emu ahye no dwunso yaw ene nsan bi a ebeti hye ne so wano maduru sebe panie kroma woni bi ankosi aga dwunso emu hye no ena o hwa ni mu so kan pepepepe nsan ne dia beguo mo no ahu se be me maduru akiri ena otisi ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di bua wo esan so wie wo ne mpo no se de ye ka no unjindi na wo yo be ma fa kodunum tu akiro se sa asem no ena etu ni gidi eto na koma so yes. Good o se ne be me mu ahihye no for the past 3 months na ensan bia begu ho ni niema efiri mu ba no o se ni nyina ejai me mu adwo no wow na sa na aboa ne de agakwa so a enya ne kwa o se mu ayedu apejame yes amami amehunu se mebe dro ne de nyame adom obi adi ho adanse na sesei ya jatum se eye Ghana dro because sesei yensa ye nyama dro fa boku anasi ginger bintum emfa nsa ye manu me personal lines yi chew je na fre doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa ase bi yarewe na etete no me kura labs no sei na eka doc eduro no me nyare o enso se de wo si ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei
mɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛyɛ no okay. ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 Kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi and a plasma Monica sa doctor das adofo we Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba onom na de sa nu papa we abedwaso adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho sem kyeremo enya manum bi na keka me na me titi o na emom eya asempa no se wote asempa no a eya ya asempa no yofo eno na beboa mo kina apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma January we bi abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. OTEC 102.9 FM. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won bia chere me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade na apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrying wani
ɛne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔw daakye ho ban Mami ma hyehyɛ me pao na me papa nso uso no ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔfie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yɛnsi yie pa ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sa ɔmo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abɛfo fidi free India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast kra oh wada na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔn pam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ne pedua ne mu ama wo ho tɔ free sɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mfi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom aja sante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba kokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye Simple Plus sa wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya Simple Plus dia eno ne papa no afei Simple Plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose Simple Plus samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edie animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose Simple Plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm the veteran of Dumemu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekabi. Omoma salary workers loan, public and private, commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo a omoje wo makatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo mo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu mo echi akwan we. Wamo headquarters no wo Seche Dumasi. Wamo ben edwa no. Edwa nso wamo main station, wamo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se wamo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no wamo ben no pepepe. Aboabo wamo aswanse kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo wamo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamo bompata wamo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so wamo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampong municipal edidwai wamo ben health center no. Chechire afija kwa abre wamo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179924. Such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adolfonom October eya bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eya pink month. World Health Organization eyi bosumi nesi ho se sa bosumi ne de obabia manenya wadehia na pomoden djuma yeni ehwehwe no fumo famawo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia dwonso mu yasa hwe si chedodo a ewo mojemu mekyerɛ sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe enti no so na fa ho djudwumadie ni mu by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pe osai kwadwo area hwa DBA ni amienkasa 0244 97 68 05 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamase yakoya yasa babio aha ye 102.9 aha eye OTEC asemba badabi dwumadie no na wasuguso a na wiya wutie na wiya yi ohwe ye live na wiya yi ensem hodo a ewo yanim ehon komo na yebo just gone by Dr. Hepa Plus Ebenech Heba opanyini pa wodo no oda no na wode Hepa Plus Pavi Plus mosono aba ono ne ne kobo nkomo no enebna se duru bna da seyia sebe de wom ene se yehwe ye nipadua na hoden na ye mani gina brane enti na wia ye kan na wutie akwa koba se wati ni seyia ene no ama na aboto na baabi a ye ton ro wo Ghana ha bia wawuram na wakwa akopɛ Hepa Plus Pavi Plus boslobi na se wono nomo a nokre mese wo se ebeboa amanipadua no agina brane enso ede amawo ebeyi srade tamo ahodo a asisi ntini mu no afiri ho ahoto beba nipadua ni mu ama bibiara nso aye fine watenka ateko emrehwo ewo mpamu bi a aba ni nyina be free wafi sa abrekro na amuo no ebema wagina brane enti ye kan mana moto na dwene well being ho na baabi a ye ton mu bia no kokowura kope Hepa Plus Pavi ena plasmos no bi na beboawo number wonsa kan ye no frɛ eye 0542 77 8572 ena 059 1367898 unya fresh akoma we ya Hepa Plus Pavi Plasmos ye ne de aba ye beje so na de wonti ase bia ne ye bekire mu so kama na ye de amawo awia ya Bolivia Enterprise nso ye ne akwa future life nuane no e de abadwa so na ye kan onye se wodwene apomden ne ho a ya na ye o meka yade bia ba bebo e ma se wo ye wo ho hwe ye akwanya no nie bra na bepe future life smart food no bi e ye aduane e san ye duro na ya ahodinuo
ɛne akeka bom ɛne yɛde ayɛ sɛ aduane sɛ wonya bi na sɛ ɔnom a ɛbɛboa wo sɛ vitamins ne minerals aduonu mmiɛnsa wɔ aduane baako mu a na gye sɛ nyɛ aduane hunu amino acids edu nkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ne nyinaa hyɛ nnuane mu ma tɔntwom enti de akyerɛ nie wobɛba yɛ nkyɛn yade a ɛtete wo no bɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn yɛbɛma waduane a yɛaduro bia di ama saa yade na firi so abo anyu awotɔ Kumasi Sofo line alignment ne ɛwɔ yɛne multi home no ɛne di animhwɛ frɛ yɛn wɔ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 unya fresa homa we ya yɛbɛgye so no wakasa ne akyerɛ nsɛm nso de ama wo na akwadwo reko Royal Enterprise onom na akwa akɔfa reko heba mixture okurasini aduro no wonom na akwa akɔfa aba aduro wei bibiduro mapa sɛ wunya bi na sɛ wononom anokora me sɛ ɛbɛma deɛ nyinaa di aboa na awie yiye di ama wo wa na awie yɛ kasa sisi yadeɛ bi atie si wo so na ayɛ wo ho hwea enye yie sabe omenses no etwa koko bi hawo o pressure no etumi kɔ ba bi ensese eduru infections bi tete wana wuntirim kura na twetwe se sabe mra yokura ba ɛwɔ mpa no mu a wadawroma wode pɛ reko heba mixture ukura sini aduro ni bi na nonom na se wononom a ɛbɛboa amanipadua na gina oba promise ba ɛwɔ Oyerepa premises ni mu wokɔpɔ sak heba wumrum apidank any misty heba wumrum sak heba ɛwɔ blockhouse patase utek fm na hwehwɛ agya ako a wobenya bi wɔ ne nkyɛn wokɔ Oboase time fm Tachima free fm ɛgye so aponchiechie ni mu obi to bi wɔ hɔ Freddy Menseba Dani heba any top amazing heba ɛno nso wɔ Tafo Method story building ni mu wobenya okurasi nie duro no bi na woto na no mu ebeboa wo frɛ no 0244 47 0067 0244 47 0067 awia ifet homeopathic clinic nso wa henema kokoben onua da sani a wutie mie enron ketenketefo no niwo akwanya no aba ma wo onom na din fidie afri India no de aba Ghana ha na yade a edi unya wo ba ye do to so ye hwehwemu wo nipadua ni mu ba bia yade ne hye ne ho ye de aduro ne beka ne ye firi ho ma nipadua na nya ahoden ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwa so yaw biara nipadua ne namu ne beko ye detoxification ye betwi feed ye firi nipadua ni mu wontini mu twetwen asikyire yade nie arthritis nie ana se wanya enam yade a na ani ho haw osa na etete wo ahenema kokoben ene ye ye Benjumas company no 18 junction ne so ho ye number no ye 0244 58 3859 and 0275 969414 unya fresa akuma we ya fet homeopathic clinic for ebeje so ye no bekasa na ya kyerensem nso ede amaw awiai abapa mo the most portable online shop the most credible online shop. In fact, say ya me ne woka say gidie no ewo abapa mu wutie mi odi akọ Google Play Store say ya anase bra App Store say ya na ko download the app no abapa mo ene app ni di na wo download wi onu emfa nya akwaduro wuram na wo wuram a ade biara nipa da se ni hia wona bra bom peso oto efa ne se ntade efa ne se nioma a yedi nua na aye efa ne se nioma a ye use wo kitchen wares bia ye tobi efa ne se nioma light fam ye use wo ye dem ni nyina ye tobi phone nyina ye tobi eye brand a wo peka tap a wo pe TV na wo pa inch bay brand bay na pe fan TV air condition bi bia bapa mo photo bi enti sa download the app na wura mu a wo be hu send ne papa no ewa ha wo be order eye de wo order na no an ye de brew na watua ka na ye de wa de abrew uni phone na wo de be download the app no de a ye number no ye 059 338 6133 and 059 339 1848 frabapa mo se ye ya ye ka sei odum sa wa kwanya sa ade a wuhia no ebia ne so
bia mehia fridge kakraka me ho nso ye wa kwanya ma wo ubetua ne kakrakra so ya e betabiri wa de ne de abro wate abapa mo fo de omo ne omo nyina ye gangam umpe wi na de na ope awia digital herbal fo nso ye chiachia mo me kan digital herbal se ya edi esese ba utrim ye grow fine herbal tonic eno ne sese ba utrim grow fine herbal tonic sa aso ye na akofa sa aduro we di aba na aduro yi na se wunya bi na se wo nonom a onipa da se ni wo hawo no eto atwa obi ho a na numu ato ya wontumi ni di areho oje ne ho anye obi nso wo honom a waye tititi ne nan ne nsa awokra be die ne ebobo dura na dwa wontumi na osore ya no pa na no sa ye de ya obi nso wo problem pa wo ne menstruation mu eba boroso obi te yawo obi de na twa obi nso de ba na etutusi enya de pa kope digital herbal for grow fine herbal tonic ibi grow fine herbal tonic grow fine herbal tonic namonnom na fa yo wadru wate se o yare na onnom grow fine e wa hoto wontem e na wonnom a eboni padua ne ho ban tia yade ba bi eto nu bi akwa abenya bi obo take fimfia abenya bi yani ankasa digital herbal ne wukumasi amakom run about ye be Bank of Africa no your number ye 0244596532 0244596532 unya fresh ahoma we ya ye ni a ye di grow fine na aba no ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ye be kirem ene Volta Real Limited for nsu tunsuo se wutie me na awie na se wuhie nsuo e wo nsuo fie ho a de hia ne sa odo ho bebo Volta Real for kire se wo de ho bo wo no mo a ade nyina be di aboa na awie yiye e de amawo onum ni munsuo ni tu sa na mpesa me kire wo Volta Real for ni munsuo tu ba bi nsuo na hye e wa asase ase wo fie ho bia no se ho ya afro mo ho ya anwea mo ho ya abotan mo ho ya biposo ye bedwam ye bewura asase na se ye betwinsu papa kroje ne de amawo eno ama nkwanchenfo ni bia betu na problem abamu a befa ye besiesie no kama amana ye yensa no umpe we na apede ye enti ufie ho wadwuma mu ho uye nsuo adwuma upese nsuo na ode be ma akosomes ne ye da ya ama Volta Real fo metu nsuo no emfama wo onom wa animdifo eno onom wo mfidi a ye de tu nsuo no enti wo ma ben ahodwo da man no main office ne wo se obesunya tachiman ne do ma nyina nso wo nkrabata ho ye number ye 0244299520 0244299520 and 0266432210 unya fresh ahoma we ya Volta Real Limited ye ne de aba ye beje so ye no be kasa ye be chirense munso ama kama amwanya honte ase awie Dawood Herbal Hospital ye traditional Dr. Dawood Nedano uniada seni awutie mie me kana me de akyerew se de wonim to enedu eko a ano aye hia ye de nikogina kono kire se wo geji anipa na dem wo geji anipa na dem papa wo ba na so ye hono a wo boyade hwe hosa wo wadro se ya apagya no adansi amanfuo die no nyansam ketoa wo de wo sebe o mensam kofom ana wo be ma ne da fom bem ma no pe die gina so wo pe die sisi so enti se wote ho na se wo mensam nu nyina yi a Bra Dawood Herbal Hospital se wo yo ba na wo pa wo na wo ne ma onuanda sanie Bra Dawood Herbal Hospital adekodia abeye kwensidie ma wo ne ma no obeye friwa mo watumi awo wate obi de ye fabroad bra won fa se kan kan enso ebekọ obi nso sebi koko pa na etete no amasese ekura no waye mrempem bra papa ne wo na wo beboa wo se asikyire yade bi nie mojabroso ha obi nie stroke ha obi nie enam yade bi na abetena oso a medin sunsu asobo ne abrewa Dawood Herbal Hospital eni aso ye sese oba wo de ye ulcer wo de ye prostate mu ha na wanya ana sisi yade brafo bi ejeso krapa is the location Daniel Kanina Metro FM ni wemu no sa dan no emu ana Dr. Dawood odini dwuma ne number eye 0244 886437 ena 020 168 1717
unya fresa homa wo ya Dr. Dawood Bejeso ono obekasa na obekire nsemu nso ede amawo na wiai wɔkyerɛsɛ yɛwɔ popular joint bi ɛwɔ magazine nene sɛnea wɔn mu abia tum na asɛm bɛba da dwumadi wɔn mu tie wɔ hɔ no ɛnya asɛm ketewa yɛsɛ yɛfrɛ hɔ akokɔmo yɛsɛ wɔn tɔn mo ne akokɔnam ɛyɛ very popular joint pa yɛ wɔ magazine akokɔmo fo yate sɛ mu tie yɛm pa a very good afternoon to you akokɔmo fo yɛda ma sɛ pa sɛ mu tie yɛ magazine why nipa ne so obusa ba ko di hɔ sɛ yɛfrɛ no ya nti wo nso wo akokɔmo hɔ oni akokɔmo adwumayɛfoɔ ni nyinaa no yɛkyeakyea mo mazinfo a mo nso mo kama no kakra wa akokɔmo no na wie a very good afternoon to you afemia menua ba afia friye Edna Edna birthday wonkwa na odi yo wonkwa wadi a wodi edi why Froba de achia mi sesia ompo ho asama Froba de achia mi sesia mahu se wa be yekoko ase sociology hwe sa sociology ni de ahia asam keto we keep asam na America no anuanom enka tete we keep asam e de abaga na ha nya asam keto hwe sa tam no e na ye ka akata na akata ya akata sa tam no akata na ye bo e ye ntade akakra enti wunya akata atade saa no na wo hyemu a wo nan ketekete na hyemu na wagye ayi buutu ya shatawale di bi babo rapa horiki combat no agakraka ni bi no na wagye na yewo ade fitaa bi ayese e chair stretch ye de boyeti Simon Jole na wo de abo na wo che no wa hye da si edu nketia style she na wo kwa na uhim to so ne wa katafo na ntie nyina enuoma ko sa ta no ne yesa katafo asa enti ye hurihuri na sa asa no sa akode ne nim sa katafo asa no sak ono na sa na o sa na katafo asa no hurihuri na opagya na tumi de ona no nyina apele sa ta me kosa ayi enyuwa ha edi jimidin so kra na ya me na nanso na ewu me na no ye prison adwuma prison officer da we your friend na PC nyagopo for the crazy she sa matwiagu ni so ni abo gramophone eno so me na ba ko na ye DJ se ono so wo boase your friend weekend burger ono sa tam na ne ho den no wo ba ya busuam on na ya busuam mu nsantwironi sa okobọ weekend burger a friend na Kofi Asare owo boase sisi a okobọ na mane ka kire nse sa tam me bia wo ye me offer me kwa akware oso oba be no afa pen no oje ne hu information bonidi no abo ofri he ne maame de say obetwetwe we nyina won ka hwe o the next moment oba is either obeka kire o say utumi ware no ana wuntumi nware no ubusa ne die ntia wuntumi nware a okọ na se koye investigation no ni omo hu bedan ni nyina gu de akire wo utie wo fa asem wo fa ba go ahead a ena na okọ enye enemre sese wo fa de wo fa ase ye dai mom ye nkwa tete wo no hwe sese a ye to tete ho ne twene ye no ama mema ye mobo sa tam no na ne esum bode a ne esum kwadu no sa tam na wofa otumi de sekanti akwa ahwede we kire se wo kona sika atwa wo a wo fa ase wo ho obesuma bi aso mu wo fa ase ne won so no akafo kra de ye mobo ye bobra ye ne se ye se ye wo enkwada ne nye de a eye ye yire no mo de a enti se o ma me wo no wo be ma o si ye mi fie hye adantia se wa anwo ba ntuma ono nso nya de obewo de aba ne fie enti mesre me mfam wo fa ase no mu ni agro wa wutie mi tu fo se ma wo fa ase no mu hu nso hia wate se ne wo ma hu hia no ma wo fa ase no mu nso hu hia kire se oba de de obetumi agya wo wo de amom ye hwa areho sembi na no papa bi obetena amanim hasuin papa ne wo 87 as 89 years obetena amanim sui na na areho semnie papa no wo ye professor muya wo ye retired professor na ose nana krobia
me ne me yere ene me mma me mfa de se me wiase mabrabo a mabɛbɔ de me di gina me nuclear family no o de gina na busua owo mamumi ensa no ema mienu bema baako nyankopon ayadom otumi pia nkwada miensa nyina akogu aburukyire hwemfom so aya na mema ye ena aka one ne yere no waha enti nkwada no wa aburukyire ho mienu na kwaware awowo omo ya ye ba be fa ye maame amana akwa akohwe ye enti di odi nkan wo ye no maame ne kwa aburukyire nawo abeka papa akokora ne nko a wo Ghana ha saa de na ya na nkwada mo ye no munyai na mo di kumu papa no mo ntem obefa papa no ya wabɔ abre akokora no ya ne yira abre wei ene be kasa egu na sumu nkakra hwe ya na mo de mu nim sa nkokora no sabi ye ni feelings wa ho ya kura ne atwie ya kura ye ne atwie mu nim a ya frɛ ni ntwide ye ne atwie ya mu musa mrewa no be ka kyerɛ mo de ya no ma be fa mo maame no mokɔ me kan nkokorafo na ni agye mo be fa mo maame no mokɔ na sabi akokora wono nko aneda enti memfa ne sɛ papa na brabɔ asan ba beto zero ba wanyini ahoden ni hɔ enti akokora de yiri kogya no osori ono na enu anaduane ono na ye ni bibia o enso ne yiri tie burukyire ne ma aba be fa ne kɔ eya mukumu papa no montem but munim emema sacrifice ma ne ma obebre wodniti pempem se kura ye to books kanie school fees die nie be ma de be pempem pressure ma hwe se me ba nhwe me mimi kuru hwe me ma no ne ade unim tama ma study pa tama ye bie school a ye di to books anan kwade ko SS ne isi university no sa tam no ne ma sori pa mo sori ya mudi sori nanso eduru bre bi a yenso yede mo nso na agigi yani na mo be kasa ya sum na ya ma munwane nya yen enkonkosha burukyire papa bi bre wakɔgye di koko akosi press akɔgye bi a 1 billion 2 billion wode ne be akwa burukyire wu waboa de ukɔ wakoduru wabefa de maame kɔ ti wo wagye ne yira free ne nsam o ye nwone saa mo man kokorafo ye wuntam ti sese wu nyini kura na ayam hyehyew ye beje wo yira free wo nsam mo nso munim kwan ya me fa so abihia no na ma beje ne kɔ ye nyane saa akokora nso wo feelings sese operation akokora nso wo feelings melanche ewe fidie so ne ya de akasa ban kokora na nkokora nso bre me wo awuraba bi wo manim ha awie yi na ene ababawa Mercy Opoku Kechire Cosmetics ye wadum life prempe the second avenue ho ena wo Mercy ene ye wawoda wanya afeko e de aka onfie ho na wabusua eni wunua ya abo ama wo kwa amo eni abusua ni nyina se ne ye wawoda yi osre nyankopon ni nhyira na ho bambo ni nyinkyira ne nkwa husan so oba Mercy enka wo. Happy birthday to you. God bless you. Oba akwaba ya no abie wa no why o hote say nyankopon good udi de say amahenewa ama na afri he na ba ha epacho ba bia esi am firi ba ye de me firi hwa na ba ehia pankro no ho na wote sisi na first na ate he na metim fie ho ufie ne wei ewo Ramzia na hinso ti watu afri ufie ho na hinso edu akwa akotena ehwa mi sister mu fie o sister mu fie no akotena okay ama awia yi asem ben ene de waba yenim hanya abotrema ho na chirichirim na bie wa no na yentie wasam awia die panyifo se enye boni boni kra be kasa enye boni na me ni papa na maame tek ne wo me eja top eye we fani say school bi wo no me fani ganami enche ho no na me papa na maame wo me nyina eguye ye 7 ti ye nyina papa ha dank to amienu e wo ho ti nkwasem dan de ya fe mo pa ntimi ya madwin se
se de tie bia no mesi fie be top plot mesi fie ti me kakra na me ska aka na start se mi kotogo ti mi kotogo sa na me wa na akọ mi na me ko togo wow okọ fa de me ko fa panties under boxer singlets just wow ene na me ton na me ko am je sa me bia me nya ka jita be bitnan ti me ba na be to agwo mi ntum obi me bondo nkomi fofofo ni asesa ma me e kikrik na me hwe mi papa ne maame ne no kwasem ni papa ne maame mawu nsoso omunim se ma hwe mu pa nti na bra bi te e bia metena ton ade o keditia no ne mi di ankasa ne guy ne me fe no all board dia de family de mi nim ne din bia no all board ti no so what atonsu no sina na ma se de wusi awubri te mate se kuro bi yetete asase ewo ho ewo atonsu side ho baby yetete tikoto nam sei mi atonsu de mi ntena odo no so ewa na mete ti me ni wonu mfa nko nampa mi nim ho mpo ode me koye naja o se tete na half naja me koye ni odi manim to le di manim ye bibia ye kotua ska no wo na papa no hene te kote te wonem kotua e no ye pipa no wo san bibia no de maame na jame da bra na se ti na bra ne pema sempa nye se bia mpra semu ba wo pema o se me padwuma ti ne ne jime ho sa ti me nya 27 years me top pot me nya 27 years wow enti me de kri ti na ase sika no me nkotogo ne ba no na me de hwe maame ne papa ne me nua na nkuma no ti na akoyese me hedenya sti me nya sika akra me start se me ko ho ne yese we yesi na we yesi no maja kakra bi ewo eho wa be shemfimfini na jame so ohia ni de wonsa mo hyanya hyena kitua bi amanya bia mepene sana mde me ma fenese mesi ni bi me hwe no se asase do mo se sunam se braye de manya bia wo de ye na osi 3 rooms hye ho ma me nti wo mo tinansia na nakopon to me nsem kakra na me se ne asase kakra aka no me besi abrosan kakra edi esi sunam de storm yenu ahye ne da chi bia no nakopon me yemre na metifia na ja meti store ni mu obi ba me to moko me to ntosi me to tofin chewing gum menye bia to adwanadi na me yese nti bra bi we ho e fe ne bros na me se bros me pese obesi eda kakra ma me na osi yo no behwe ti ye no papa na hu papa no oh me mpiri papa be papa na wono ne fie to am so se no wose won pere oh no akofa sovia obesi su ya osusu sovia no besi su ya na yesese ne down one room kra e ka me de no ho ne brought yesi wo ho ene se te bia magi saasase wa ma nti ye twa foundation o twasi sa one room no nim ho ene mam so kwa askwa na askwa fo no e be che me de me call ti me call no mo se why na de kwa askwa papa na ono se wakodu odo ye friend say odi om de fa ye bula die bula me de minim ni din ankasa de bula ye nomui minim bula ono nso tena hin so ho wonte wono ofri we atonsu otatonsu enu abesi ne dan wo dan hin so ote ho wonte wo de dan ma han no te ahanfo na tim enu ono te atonsu na ya na ahanfo na ka chen se me be start ya dwuma de magija enti bula no ne ma askwa police fo be fa me se me ma fa na asase enti me kwa na mteche me se asase ne nyina to half ti half dem se bi nsu nche bi ye nyina half o to half nso to half enti omro me yankutu su enom se ne me mfa 500 na sabula nso fa 500 mra ma na krasa police station for no nya 1000 na yemfa enkonko ye omfa nkutu su no bia hu na mde me 500 ma wom de ma wom a wono mfa na de mra wo so won de oni score de be ma no bula na wo me be che wo no ne yire me be che me no ono no nsa yire ne de sei ne yire no mo fa na Azuma oye frafrani ofri bolga Azuma ono nso ne ni kunu nete wa atonsu ho mo ne ni kunu nete atonsu ho okay to aso ti aja me de wo mo aye ntumo ya ya na se afinti be du fe na ne yire Azuma ne frem se minua me serew wo de fa cheme na de asase bi jaya de maye na
sa 500 no mo geme no mi nya anso mo kan wo yi ma bo mu nso me de mi nya mi kunu wanye adwuma ti mesrɛ de jama ne nka ti wa kan sanam so yo batan me jama na ka nti wo de anya hwe police case no na me say be ne atwa police case no se me na me de asam ne koye ti se ko ba se man kwa o ma be jai asem ne mu na me se ne yum ne mate na me de me jama so keye ta bia na me te no e bi store na nti me ementi me anyi bi ti ama me kodwa bia na me ko na me de me ko mi dwa sa ti na se na me nya ska aka na me se bra o se me ye ma na bra se o to foundation papa ne ba ho wonti mi anka hwe won be huni se me to foundation wan ka hwe ye to aso wan ka hwe ye to aso fi de du be se akunyen Brox be say ma hye be say numa na nsia be bro okay to aso be bro ta fi de me koto ma boss ska mo koto abo say ye de be gu pile ni mu abo trip ba ko ena okoto anwea so de be twa blocks no de ato aso nti blocks ade che wa be ye adwuma wonu ma no frem na ama me so de different na ama na me se blocks e wose asemo esi na me se de wose hwe wo dan yabu de ai na me se yabu dan ho na ebu wose minim me kwakotwa blocks me ko na yabu dan na me se ebu ni se wose e fa se nyina yabu na me se nyanyi obi a eyebola enyi obi no betimi ni obi ani manso ha ti se oyabu dan no anyi obi ebola bola no ne yire azuma na bebu dan no ti sa na te de ne Cynthia na flow mu ka che se edan me to aso ti na me abachi Cynthia because bola no fie mi nim ho na me de mi ka free manso e ba ye ti bedu ya na me ko fie ko hwe ne se oyabu dan no na me manso na me de call Asukwa police station ni babe babaye ti wo police ni ba no me ba ya na Cynthia ho wo hu mi as ana na ama ti se wudie mi ka wo kwa hu so nyina se Asukwa police station ade ko hwan na e ka sa Cynthia ne ye hwan o te ebola ni fie o han dan wo bula fie ho e no no be hu wa Asukwa police station no Asukwa command obe hu wen me de police for ne ba so me fa Cynthia no de ne kwa enti wo be fa efie ru ano am yakwa kwache no wo kwa fa Asukwa police for ene de wo mo call na hinso ho ti na me ka sa Asukwa police commander ntie de wo ba be kan enti mu ko duru ho no no wo se de e na wo catch de du one police ni ba ne gina ho wo se na na ama enti wo die mi ka wo ba ya wusu se wo bu dan ya wusu a wo ti ni su a wo buhwi a wo bubuhwi ti se Asukwa police na asam ne ko asa police Asukwa de media ma to wo mu nyina chiaka Cynthia no bla me se police ni bale nam se ba me police wo tas mo ka wasi jan enye wasi nam se wasi wato mo chiaka wasi o enko wasi hwe oboka papa odo no han dan no on si fie ni bi no so you want see the Asukwa police station for her because say wabok me Cynthia me say waboka okay waboka e che say enko si she enti me yes sister what mama police no was jai uni how ti one was ya be your case enti me enko say menko was da ba na was Monday na Friday was Monday ni meba na so police mama police channel na on your by the war enti channel was there bi yenya ne sa enti was Monday matwe Monday wo be dwane was wo onwane ono abeba na mda mi ko te danu ama na fi ho na mi da kwa na ebu na mi de mi tena wo de ase be come te ne ho na me ma me ne ma so chechem na aka na pa ni mi sister ho wa hwa me ko na me ko hu biu nti Monday ni me ko na Cynthia na ba na ombuse bisa no an jese omu chini omu loko no na of kofre o kire ni fielu anu mu ko fa no ade ne ba na se me die omu ye ti omu de ne ba na se atan wa na mada na me de mi si na mi kokrom me ba na me ko ya no mo frem se e fielu anu ye de na banti memra police nyi ba no na me so mi kem be do o se ma bail no ko na me na ya sa o se wo ko na fe de kikiri mo mra mo just say mo nye sei mo mfa ha mo mra me se bra bi sinne police for na me hunu papa no bu dan no
ene de yire no me hu mo ni mo da me bia mo frɛ me se wo aba me kɔ ya mo se wo mo kɔ ya mo kɔ oba no se wonya yi wo sirem nti wo kɔ no ne kunu kɔ ti wo se ye ntwe bosome emu nsem se panyan kikiri yenso ma anko se hwese de sinti akan yo no ya mfo ma anko court omo baji tumu so omo ne bu dan no tie enti ache no mo ya no se minus on the bu dan no bula no tie ahyase no ne ka se enya ne kunu na ono oba ne bu dan no wo se nya ne kunu ono oba na bopa na asase ne omu dia enya me dia na me mini paper wo ho mini paper bia das asase ne so nti wono na bopa se ye mu dan no nti ye bu nti police station yasko police station ho no ono mom na ditu no se wa bu dan no na je jai mu nkom na afede bedura wiye o se me call police ni ba no se e friend say be man na je atum se won e buye na me se me fa de hin oba no ana be man me fa de hin mo kro ya mo se mo hwe mo no oba no se won e bu dan no ti case ni won ye mfa ni nyina so ti won ye di aye case no mini ho masama be man na ba be hye mo twa ba ni di mo se police ni ba ni bi na wo se o ye friend say maame no o twa atro e de tie no ho na mse police station ye twa atro de tie ho wo se na mse sa o twa atro de tie no ho se die enti se wono so no na buye na kun de bu no waja ma no so na bu opa me buye no afenye se mi hu de memfa ti o twa atro de tie no ho ti se stay kan se sa asko ha no enkosi hwe ampa na police ni ba se de minya abotre na me first camera na ono so first camera ne nkokutu sumai na 5 million na wudi nkan tua long time eno na ashim wan koje maybe ashim kwa ena afi ye sanse monsan first ka bi omra na msa discuss abaye ena omsa so adi no se wonde omutua yo se wantuo mi de minim ena omkutu suye mtu omkutu suye no omse ba bia man ne buye no e wo memefa enya man ne ho e wo mefa ene wabun nti sa na tedia on sheda odi beye medan amame nti commander nimu no o sheda na yire no sheda se sada sei omo beba beye dan amame mi wo fia mi sister Mr. ho we hwa de mo asa me fon abere na number foforo new number me peke me ka tro se wonim na wo fra me yire biewa ade a me de be ye wo no hwa na e ka sei bola me ka chofi na kro me yire na wo ka me so me na wo ka hwe asase no na wo si dance so no eya me dia bubudia kan kro afiri wo na beto me fence wall na am say papa ti wo budan na de si fence wall wo say ai me budan de si fence wall me ma wo mfa dan da na asase wei me to me die no ohene ne ka say ebidia kana mfinfin die no me ntonka ho ti me yese meto ena me pace ka manya ska eti da ho nyina no me se me dia da chi bia no me si dan si so ewra tobo na me die se die me tia na ama me bufu onipa nye o onipa nye o die enti no abaha die na apese ya nyama enti ye na sa so die enti na apese ya wabaha die moa se edan no wakacha me se me si ni du obebu ni du me si ni 100 obebu ni 100 bola no se bola no ese asase no nka woto ena nti won de da ho nyina no onim se obe dachi die moa na we hia free ya ho eti me hia mo se mo moa me na yemfre bola no na asase na ose ne dia no oncha de kunti ose ne dia me dem ne se me dia mato me tua kada dada ti onye okay dia ya kan monfa ho infonyini no mfa ntosoma me ro video okay eye tobo enti dia wo wudi nkan si ye no eno na wo ho no ene wo nchen ho no eno na ye how many rooms no 3 rooms
ɛna deɛ wohyehyɛ animu hɔ na abula nso ne ne yera kobu agu no ɛno nso ne gu fam hɔ no ɛne gu hɔ no store mmienu ɛna bedroom ɛna toilet and bathroom ne nkadi kan hɔ ɛhyɛ no hɔ no ɛna ɔma bu ne nyinaa gu hɔ no ti polisifoɔ ne se ɔmo kɔ susu yɛ na ɛhɔ yɛ ɔdea ɔmo se me dia enti bola nkosi wɔ adeɛ mfa ma wo ɛna ɔno wafrɛ wa ma wɔ ne ɛna ɔno ma me ɔna me frɛ polisi ne ba na ka kyɛ ne sɛ da na ekosi ada na frɛ me ma me wɔne sɛ minim na sɛ me frɛ ne yiri bio a ado ade ba gye me no ada no wankɔ yɛ case yɛ ntia no for threatening enti me ya na me frɛ polisi asɛm no police station na me frɛ polisi ma wɔne me ka sɛ wi o ma me wɔne wi ya na me frɛ polisi ba sɛ papa na sɛ ka kyɛ me ni o wɔ se edano ma me mfrɛ ne yini bio no mu nsini no mu nsini na me kura me ɛno ɔka adeɛ person ba aka kyɛ me sɛ minya na papa no adwenye nti minyai na asam no ho no mbeka amanasi adeɛ no sɛ o ma anya ntum sɛ o me bu ya kura adeɛ na o do ma gye atum wakɔ commander na ho akɔbɔ na mane sɛ papa commander yi wada me buru wasɛm na wo ka yɛ nsei na abɛkyire me kakan no se ɛna sa na ti de mfa asam ne nkɔkɔ adenti na nkɔyɛ minim okay enti ro video no na tie for hwɛ mesra so ba YouTube ene Facebook ne so a eja kwa me be describe ma me din kan fa picture ne to so ma eja kwa me eye edan a de ye dinki asie no ma me ne say 3 rooms ene hyem ho aha de ebie na hu na apart from 3 bedrooms na your man see no ya ho say ya to wall and say yes dan dwarf wall a pillar sisim pillar na chinu so obi so to ne wall ho a polytank bi siso ba ni mu ne de o ma bu ni nyina to agu a bibia ni mo ja ni pokro no sumye ne ko gu da ni finfini sa pepepe na gu okay egunchemu enye egu inside o nyenchemu ne ku osumni gumu nyenchemu no osumgui okay medase Search Dumasi Rural Bank Limited. Awie ya bomo abaso nso damo ase. Medinki aka kyerɛ dada sɛ anything banking odomo a esese oni omu dinkita ho eye Search Dumasi Rural Bank. Die enti a me kanfo Search Dumasi Rural Bank PLC edema one sɛ afi apema hankora dua wɔtwe mu 1980 ɛna yete sa banki enti mfie aduanan num and still counting eno ono mo baaye na ba wono mo baaye ono mo asom won customers in and around Kumasi yiye what ya se enti ebasika sam ho ntoto ye de a untumi nka na wunyi Search Dumasi Rural Bank from free enti mpa cho so pese obie ordinary current account corporate current account savings account susu account fixed deposit and apesa you your interest rate ni very competitive me bada achi account no bi na apesa obie de ma oba no na auto ne nkakra akra mu makoda mi nyam finhye do wotwe no na dodo na abamu a ni nyina no bra Search Dumasi Rural Bank PLC ye money transfers ahodo Western Union mobile money dey interbank transfers and ye betumi alenke wa account na ma phone no wo hie ska na watwe abeguso Ghana Pay ni e-Swiss nyina no ye afa wuni edidwa na wo pebosen a ententem ye bewa amawo so wo yekuani na wo pekuafo besia odihie bia firimu ni sika de ye yemwawo na yema abesia na faye monka mu humo makuafo ma anase mema na mo magi group loans wo ya aban adwuma yemi ankorankora adwuma yemi ni nyina be ma abesia ma de aye adwuma amanu ma koso e de amawo ye shares no ba ku bia 10 pesos to 300 cedis iko to ne dodo na unsu benya mfa so bum ewo so Search Dumasi Rural Bank American owo branches nwotwe na mobilization centers miensa tie de ben wo ko bi account sese ya ana afre won de opese obisa no busa na won mu nkyere mu mfa nkyere wate omo number di kan ni eye 05016827737 ena 050161794 so wo ba Search Dumasi a ye branch no ebe edwa no okwa adwira a ye branch ni be GPRTU for da no wo ba kwa abri Kenya ase Kumasi ya Kenya ase a ye wa abrosan se kwa station wa Kenya ase station wa ye be Kenya ase ye mi school no wo ba anwaga je ne dwom ho
ɛna abehu yɛn aboabo post office yɛkyi hɔ ɛne ɛwɔ oba tafo a yɛbɛn club 600 ana amofra true school no oba bompata boss fm akyi hɔ aduma sem na making boss fm akyi hɔ ɛne ɛwɔ ɛna anya no branch no ɛno nso wɔ second station mo hizongo ha ɛna wokɔ anyinasu a adwira secheduma se municipal mu yɛwɔ hɔ yɛwɔ mobilization center wɔ hɔ kyekyereɛ afigya kwabre north mu yɛwɔ hɔ ɛna adi dwan mampo municipal mu nso yɛwɔ hɔ oni secheduma se rural bank plc ɛnto kɛsɛ kyerɛ sɛ ɔnom ɛne the bank with a vision secheduma se rural bank plc and CEO a very good afternoon to you ɔmobɔ dwuma paa ɔmobɔ dwuma afei ensuo totɔ sese kura no agugu kakra ɛwɔ baabi a me wa hayi ɛba ne sɛ nso a awoba na awoba yɛ bibifoɔ wate ase de fa yɛ trimu de fam wate ase enti ɛba sɛ na sɛ bi abɛma wo fie na oyere wɔ hɔ ana wodɔfo mpena bi wɔ hɔ a na mama mo ho ani agye kakra ɛno ani ani gye abɛma benya wa awadiem na ano na mebusa sɛ bɛma mfaso paa wonya wa awadiem ne de oba mfa honka me okunu wate na ayɛ saa wo ha no ɛno ani enya de ehia yɛ paa wa awadie mu no ɛno no mfaso paa yenya paa no enie what the ho be hwehwe so saa o yire no mani di na afra jataba chale ena de wa amoa me pa me yire ne me mani di o mo oba ne nso nko wo be ma ne ye be US nchen enti de yenya eye sebe kakra na ayan so ye de be twie minimu no minimu twie na ho hia wate ase ti fa onka me no ai na ye wo oba ne ko eboa ma ho ye fe nse do no protein wom nti ma ho ye fe na me ka say be ma won so wo mo gaw ti ba sa no oba ne kra wo ko de ho a na ye ne ya go ya 2 minutes bi ba mama sa o ye sa oba de nye enti na wi me ka de a kire o say kubi herbal powder aba me nko fa cha na duru afutuo nam de ma no wo de again na di sika chese de kubi powder no fa se oba agim ana wo be frifie no no heat nsuo de we se bi agum no wakanum no wanom wa wo be hu ade wo be hu ade ana kubensuo bi na fast no wasabi agum na wakanum na wanom se kokko bi kura na wudi a me se sabi gum na wo de kanum na nom wawie match no o be famu ani age o ba de so be sisi ne ho so woni ska kro be ya adwene nkwan ne abekwan ne adwene be ye de amaw ya superku ani kobi akakra kai bi didam kubi herbal powder no adofo eye eduru asasu herbal center for ne diaba eye natural enti se wunya bi na wo kansuo hie na wo di gun kanum na se wonom a be me wa what the make ase be man da form ana uduru sini animu enkoye 2 minutes be man fo wa na e fo be to kubi herbal powder bi eduru ne ye pa ojiji uziazo vekaji za de jam otungushia ubeda ajina chini kohokohe so akohoda enti bra oteke femfia ha behwe asembe bada before ubenya kubi heba powder ni bi ato na nso dia kodi umensem ko kira umensem okoposa heba enu womrum eni methodist asori ni main gate di enimhwe womrum ho a ubenya bi uko misti heba blazer kwa ni nyina womrum uko ofata drugstore ewo abu akwakofu odua station wa baabi a Daviton aduane na ofata drugstore wo ho ubenya kubi heba powder bi eno ofata wo sa drugstore no ba konso wo emfensi adankwa ame ebe Rome ya sori no ehon so ko ofata drugstore kubi heba powder ubenya bi wati ase na je doctor osan ye sofo asamoa gene noma ono na di kubi heba powder no aba gene noma na frɛ no na wonti bibi ase a busa no wate eye 0244 166602 0244 166602 and 0243 50 5775 0243 50 5775 mene wo ka say papa no wono yade a din na amanfo ntumi nsa na sofo asamoasa say bi obi anya kidney problem obi wo hernia nkwe ana obi wo ntehye wa asthma e ka ne ho a na ne ho kyere no
bɛrima bi wɔ hɔ a ne ho nkwamoa no ntumi nyem ɔbaa ana obi wɔ hɔ a wanya ha wɔ ne prostate mu ana bɛrima sɛbe ɔmbɔgya wodeɛ frɛ doctor sɔfo asamo ankasa na ɔmmoa wo wa wodeɛ yɛ kokoram ana enam yadeɛ no deɛ ɔde kɔɔ baabi a yɛntumi ansa no ɔno a ne bɛsa no wɔ Asasu Herbal Center ama wo 0243505775 ɔne ne nkasa papa ne bɛboa wo ama biribiara nso ayɛ kama awia Simple Plus ɛno ne brand a mekamfo ama wo ɛna awia yi na makyerɛ wo sɛ akwanya no aba ama wo ne sɛ wo pɛ phone accessories a ɛnyɛ baabi a na ɛsɛ sɛ ɔkɔ ɛna wo kɔtɔ phone accessories ɛwɔ kuromu a tie sɛ wo ka sɛ mepɛ Simple Plus deɛ ni bi na wɔn ka sɛ bi ni hɔ a gyaitɔ deɛ mahunu nti na meka wo onua sɛ wo kɔtɔ charger nkanka na ɛsɛ yɛyɛ bibifoɔ yɛ phone so pa kyerɛ sɛ deɛ wɔn fa ba yɛyɛ bibrem ha nkanka Ghana ha no ɛnyɛ papa o enti Simple Plus yi hyɛ da kɔyɛ ni hwehwɛ mu kyerɛ sɛ mepɛ papa de akɔ Ghana ampani ampa papa no na papa na kɔyɛ de aba Ghana ha ti ada na wote wa wonto papa ne preko sɛ wo dwen wo phone ne battery ho de a wo to charger to Simple Plus de ni bi sɛ nyɛ Simple Plus de bi ento na so yɛ ne kura wo krom adehyeman baabi a Dr. Caesar so yɛ ne wo no opposite pepepe Simple Plus aso yɛ wɔ hɔ oba hɔ a ubenya ne charger ne bi atɔ sɛ wo pɛ phone battery wo de sɛ repair bi aka kyerɛ so phone battery sɛ ya ka kyerɛ nsɛ mesrɛ kɔtɔ Simple Plus de ni bi o sɛ wo hwɛ no nkɔtɔ bɛkɔ akɔtɔ falafala a waagye bra Simple Plus wo na bɛtɔ ne battery ne bi ɛno na yɛ papa sɛ wo pɛ power bank wo pɛ protector glass protector deɛ yɛ papa o pɛ hands free deɛ yɛ Simple Plus deɛ ni bi iPod cover earpiece bluetooth earpiece ne neck bluetooth a phone accessory bi a wuhie bia no Simple Plus deɛ no ɛno ne papa enti wo deɛ bra betu bi kɔtɔn bɛtɔ ne nkronko na nso fɛdi udwuma kejetia nso kejetia Dubai gate 2 no opposite Simple Plus aso ye ba ko ho ni number nie for every enquiries fresh number 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and then Nana B Heba onom na di Nana B Go Heba mixture and then Nana B Go Heba capsules no aba eyenom yenu ye nantibom topa ye ni hyensuo ne ho na ye di nsuo no ene memene topa ye no se namu yade bi na etete wa waduru ani na na Bigo Heba mixture ene na na Bigo Heba capsules namu yade no se ne etie se ne ayo wo bia no e be free wafia ma ho ato se onipaduam ye o ya na wo menses problem a koto na na bi aduru bi oba Mr. Heba unique Heba tena teteba ubenya bi na na bi na ankasa number 0549 99 9253 ofre na nabia na nabi bejeso na ahomka heat patch no enu nso nie ensuo tota na manfo binom sebe onomo enompemu hwewon nyasam keto o amanfo bre enti wutie mi yede ahomka heat patch abase emrameboa na yei no de pese ya kire no se emfimpinu ene aduonu numi ene mfia hodo aka wo yanim wa asase isuo no ye mpese obia befa yawo mu obi ho a wo obu ni nsa na ya se ye ne ya obi ho no mu a awoba se ya na ni no mpemu hwehwe no nom ne ade hwe wo de ba bi a wote ya obia no wonya ahomka heat patch bia wo bete na de atare ho so de tare ho a wobeti se heat na ebo nyina no na eyi yaw no edifuru ni nsima kakra bi ntem yaw ni nyina be vanish edi afuru ni pedua mama ho ato ahomka heat patch eni ni din Jenai Pharmacy ewo patase ubenya bi wo ho Afadio Pharmacy wo Bantaba Coastal Pharmacy wo Dumpampa so Fredimens okeu Lancer Pharmacy okeu Endom Pharmacy wo Ejeso PFA Pharmacy Watafo se wa Heba wa Santemampon woko ho abenya bi further inquiries your numbers ni 0248 50 3003 0248 50 9003 and 0536 64 53 34 Sir obinya ye ejapade a obia ne ho kwan so obubuo je court Sir court ma kwan
na wa wo de wo pe kwa akobubu wa bra yedi nkan aka emra I establish say sabe asase no eho eye maame ne dia na eho ye ne dia dia esi ne sei ena bula oni azuma menim se jataba ne azuma no ono na ye oba kuko nini edio akasa osimi wosrem da bia wo wosrem da bia azuma no wosrem na sebe asase so aye ba aye no obi amfa asase ama o asase nyankopon dia ayesa kwa bia ECG fo akotwa ne light mu na adenti na mo betwa me light mu omso wo deka ose hwe na electricity no munya wo he omsi ensuo no hwan na boye ose eyenyame adenti na ene enyame na de ma ye na mu jiska ebinie wo free baby na aba santimen mu na sebe wabeto wade na wo se pri obi de aka ho sei eya kwa me ena ye benada ka kire bila ene azuma se ifiada na nakrobia se ohia no woteke ha no pa no nkono na wo ma amade a de sese ye no ye beye na me da se na bula ne azuma ebia na omunnim se asem na be pie wanim taw nti we dia me sre se dia o tia mi anim o ta kana asem na wo se we dia bosuma azuma woni ukuru bula na krobia se ene ye branda acha mo na nsabi omu efiada anapa no nkono ye hiamo asem be de bi efia ma me ko efiada no pabra eja nanapia na hote say nyamia dum krobia ene nanapia be sra na da be na udi birthday no is your August mo hey I just say your work to eja mama man say what disappoint you na me yare na me yare nti me frɛ jataba kura ka kire na kusa ewie eni pa bia o mutie mu pa me ba o maka kire me say sama mo mudin eye ejapia utwaloto we fie ho a okay na fi mami bi e frɛ no mami ya donko one ne bakus na sister ene amama duane a me de bremu wow me say obia nidi ne mo horo yam ye be hu me yam ndi friend sister Boatma ona ye fried rice wo wani mu ho no mani mu ho no ofori krom station ho na owura na edwane side ne kwan na mahuno sister wa kun so ye friend no na nakuya mutete pa na me pastor so Charles Mensa yadamase eyapia nyankopon hira wate na wonto won kwanem na oma onyinkira ahoden wom eno ne hia why happy birthday to you okay god bless you ya be ba ma to dia enwum we ye enwum a ye de bo ma eja apia nana nyankopon hira pa arafo nyankopon hira ye nyina